Makoba ne sana kosio no mu wi ansa no na msika na ekofom am se mechenam ti edikan no area ho na enfante dokun hyeda nni ho nti me ye enfante dokun simuchi aso edwuna se me yiyi ase ejana makoso beba no no matu dokun no ani ni nyina afri so ne ma fra me bam se abetahwe o se ma twaso yeti wo mfie me se mechenam and I'm starting say me chenam enam ni kosi dem ho a wo beba no wo ma besa bi last me pa kwala ne ho wo efie ho me hu se wo kosi na me kosi na me ba ne dadem ho no onim se me ba ne dadem ho no se me ntum abontin obi ye ba mu na me ba ne se na wo bepɛ de no se me wo ma me ne se me mbesa mo me ba ye na emo ne petifom ho nyina na me se better ade na wasamo na gu efom ho so se nyame na o se mesi na o se wo se o mbesa na me se me e de me nka bibia nkyere no edidi mo a one day ma che na mo kwa achima me ba me kunu se fie wura na ehwehwe wo na me ne ade ache me ne koye e koye o te se me so me te se me kunu so to aso si abaya bia betena fie ho foforo onya na awotwempo o se o tia me amenje so eto so biem me ma ka kira abaya ne se yen ye kotena fie o ye sisi ahoma bi wo ho nti me ma ka kira abaya se ma ne hata nyoma wo so am se oh me ba na ma soku nyoma me besi ti me ba na se na ho na hata nyoma wa hai na me bo me nim se fie wura no ne wo ho a wa bet obehya dem o nti opie no se ma e me anam se oh se ye na be hata ade wo so a ka kira me manum asem ani me kunu se ompene maninga tutu ahoma no firi ho am twa me na mbisa me kunu se ade na o kasasa Just what you mean, I will feel running. Ya me dear, me sorry. Enti kasa ni nyemu no, me kunu buy no this can be brand Mr. Mengen koto prepaid. Na girl na better afofro no. We yi 50 Ghana until ono so the 50 Ghana na me koto prepaid. Na one more better 2 years e dan nipa mienu na 2. Prepaid nso me na me to me koba moto gye 20 Ghana nti mbapa na ma gye 10 cedis wo mo ho. Ti me koto prepaid ni buy na girl ni John am sister. Prepaid in Makoto, but moto na me fine. Omo de me 10 cedis to ube ma 10 cedis. Hey, if you run a swat them deal. Kosiaba, ko bofu me kasa no afrɛ me kunu aye report ne ma no. So wo yere ono no tifia wo baby sta 10 cedis. And na say, and na say. Enti me be fie no na me kunu kasa. Ai wako be fie kwanfo wasan so akɔgye 10 cedis wo girl no te dam ho no if you know dia if you know what the fie ikun kasa sa mankasa me so me kun sa de menim ni me ne anu yiye ne menim ye nti mankasa ne ho me sha dam anu obaaye ai wa bo fie rokonfo be pede woni dem mpo ye ko kep ko sie baaye no wo be pede woni dem wo be pede free fie pie na menim ni obesi nti na abo be 12 o'clock me kun so me ne tena ye no on kwa adwuma mantem da wa ba 1 afi na me kun be fie se me hu me kun anim sei what nothing will be fee. If you run a friend, I catch and say, I may, and what for Beffy or banana car, we move Beffy or banana car into your shammy will fear her. Marcos may buy our 2 pnum. But what fun number to my 10 captains? Go. Baby, if you run to 2 Mimuchi, a wolf, your friend is saying, baby, I'm a year Juman. If you run to 2 in your name, frame me couldn't want a so you're running fee. Or see means if you will be. Marcos 4 months ni me betna e punachi sa bebie punu no mpo keke na me nkwose samata ade ma me nkwose samata ade tade hye me 3 days me krusi me bie punu ma ko bebie obeko atade ne hye me sa na me de ba me sister ho so edru me sister friend no o say me so onko na me de atade ne sa san ko cape me nkumafo ho me kuma frafra ne kasa still me kuna sene na koma say efie ho no ama me wura ho makosi me nim ne amaye e ma me bra mpo catch them say yenko so adru court onim brother bi wo ho ye kwa ne ye free me kunu bae a o se a cheso ko hu fie wura ne se fie wura ne pene dia e na omo ma ne kwan say ko na ko hu fie wura no o free court fo ne catch them say fie wura ne se won pene enti me ba bi a me pe bi a me fa ne ko makosi me mam kwa mo free me kunu Matina bonten awo kakraka ye ba ye a ye nyina ye dadam me ba na free school aba me nchen wo so aduru daddy bie pono no na o se no won ko abra ma me de ma ne mabi if you run some money to the nancy fie ho
If you reso me neneka, if you ramen ton adie. Me free nkofo anwa amede chi ade. Enti wo ma me nya adwuma no, angwani no ambedan me ka na. Hwe kwekro bigs for dey si o mo kadan tie. Maa Akos, metua ama naka na wotwe mi bosomi na wotwe mi nu. O ma saye adwuma no. Nkofo nso so wodi wo me na o ma ye adwuma pa bro mfie mi nu so wodi wo mo katan zirisa. Ekọ de be fa so no. Enti mi fo wo fra mi am ntimi mfa. If from me, I mean to me, almost my no, me confine what I'm pro. What demo? Matogo. There be me cofa by no mat to punum. Ukofa, a way in the buy, and number buy no mat to punum. It's not just say, Wunya Bibia with the bet here. It's a good bontia, and I pro mamma to a good. Me panic couldn't chop, Maa Akos, me sad damn, say, Pabba me chow. Some impesso be baba down become and watch him to me slow. Or say if you audience do Nancy. Meshata, that idea with my shabro besomi. Ah, at idea with my shabro besomi. Oh, mamma, no, papa, I say. Macobo, ne bush for one more catch and sadia we ye jai. Hey. Still, I accommodate 7.9 FM. And Akoma is somebody there. Hey. And no be best for reaction shop. And easy oh. We be the year where see him. Me am etia kwanya isi okra no kire say me nim ne yako because me person me ye too inquisitive. And nti doctor testing message no. Me say doctor eko bonkum anase ko nifa da bi. Me person nyina ye behunu no fidua yi mu. Mempe yabodi akeka bia eno iti ene bobodia se we be stay glued to TV station and afi radio FM no na chese Akoma na TV no so edemu na chese ebeba one onua TV na Facebook no so na yaw adawroma na wodi ehuri akọ Facebook no de ehuri edi akọ YouTube na chese Facebook no Akoma 87.9 FM eno iti we like page no na uja comment no ewo ho na afi wa share dia ma ye na YouTube no so wa subscribe eno Akoma 879 into we subscribe and we me notification bell no so into abreso ya pepepe no we benya notification no na say won so wa biem no wa tretre mu wa ba mu no wa bibi mu no wa tretre mu dia ma wo bibia no so etumi enye be na say ehwo no wo share no me den de Maa Akos na ene misua bibi kakra efri minnem eto de bia eya na ye feel say ebia dede bia obi ye enenya ne yen just say number do no ma da kwachi pa he na minim sa ade achi o ene me hu se we ye dede me ba ni so na menya ne ye ena me hu se alarm ne nyam ne me ena me hu ne se nyame eno so nipam na wonya no so abasa no apagya enya alarm because ma set my alarm no e dia to 3 a.m. ena me sorry ti my alarm no ish na set it to ho ede mame te 3 ne bo na ma sorry enti to de bia ya na me bisa me ho se e ya alarm no enenya na me anansa nya alarm no enu nti enne enra anadwo ade ba chi ne enenya me yi ma se bisa no ade bia no me bisa no ano in fact enne maniti ye no na about 5:20 alarm no about 3 alarm no about 3 now that's what the and no question me da say alarm the nyane dey as 3 abodi alarm nyane anka 3 ne boy ye no na was me nyane enti ye sit dan na me be nyane 5:20 enti wonim me da wona me yes wo de ma me nkwohwe time enti se alarm no mente enti me de menim say bi a abobe 2 e bi a 1 2 mu ho aha enti me kwahwe phone no so na masan ada me mia phone yesu a 5:20 enti alarm no about 3 mante ehimfa na me wo mante ya me yi masem sana enya alarm enye dede enenya ne nipa Mako nyame ho ya obibi a ye kana supernatural na we are see we are team no the natural atmosphere ye wom
na ade bi e bro wiase na de ye so no ene ye frɛ no supernatural na etoda nipa won se mebira ye kama no ye se ase ntoto ye papa bi a ye ase ade bi a ye enom ne ade na de enti a ya na ase ye bi na de enti a ya na ye convince ne se the supernatural no nya happen Yes. na de ye nso ye toto ne esisi so sama ye ti ya wie ye se eye no na eho na wo ye independent wan wi na ahanta ne akesesem ba mu na de nyame de bebre wase de asie no kwasam no mo hu se enye alarm a wo sete ye obi okra otimi drive na two o say sister na matwika 30 years yes enye 30 years matwika ne mo bi ma hu a sister ka da na ke nyina ye wu ye yes na ye say eye kana yes experience owo no ana amane wotimi survive here but unim se nyame na pese oje no agi nipa na wo kan nim nti mama asma go fa ba di am say ya ka se be kan wasem na ye wie because nipa wo adwen be woni tirima etoda hwe wonim se abrabo aye boy bible kan plan ho asem bible ntotoye ne nyina but mama ye obi a waye sa de nyina so still fa santutu ye ni nyina wa ye ni nyina na akwana ma o so ora o se meden manyada nko o se gise okodi mransem ni nyina so so ya meden ni nyina so so still o se ni aka wade ba wa de sesa wo ye bia e ma enkwa mo kan wa se wonya no wa ye ni nyina but still o hunu ho se still ano enkwa no nya o se ni aka wade ba ko mama nyame de yetimi ye bia ye nyame de yetimi ye biara ye nyame. That is the reason why I disagree with adebi wa etoda ne kan asem bi obitimi ka so adewe de nye nyame asem hey menim se unta unta so de adewe de nye nyame asem adewe de nye mpaibo adewe de nye se the moment I met sana wo sa ni pa me yema hima ma se bibi wa asase we so a ugidi sa ade foforo betimi aye ba nyame ntimi nye de a na che se why me hu because me tia se adebi mama adebi no wa asase we so a me gidi se nyame ntimi nye adebi ni ho in as much as say what they ye wa esi ye holy heart no ade mama but me gidi ni se nyame na ye no kwasem even though yet jiska yet here so so for fancy de bekwa but me gidi ni se yes as nyame na ye wo ye for a purpose yes nyame na ye and the fact say nyame ama doctor funim die no enkyere se yare we di nyame asem nti fa ko hospital nyame wo gidi se doctor betimi aye na wo nyi se nyame betimi aye then there's a problem the mama sa alarm say akofa ba dem say akwa bi adeja che ya no atwa to the WhatsApp status divine selection no the din asha echire they say make coffee and the divine selection asume enye alarm want me na ye na alarm boy ana oh sorry ye na say and from my papa before 520 no sorry 520 oh hini bi na koka kire omoyam nikanika machine si ne ti hosa ena okoka kire omo se nikanika ne hane dodo eye dedebu na adwunu ontumi anadwunu nyina wo ye ne ho hwi ye nye yi jigu na sum ti omo nko ho na omo koka nkire ne se sa machine no omo ndum no mane nya adwuma na ha no ntumi mane na wei na omo duru ho omo wura ho omo duru obi da nikanika machine no wa machine hu machine obi ti obi ti ase ada obi ti ase o so ntimi na obi ti ase wada ma wo ye ne ho hwie ni na omo duru ho asam na omo koka no ena omo gina ho ena omo hwe machine no omo hwe de ode ye adwuma no na omo gina no omo hwe afi de hwa na omo tutene o da ko kasa asem wo ye de kasa asem we obi ada de no nana we de wa so de nefu we ni bra be ha de we de ekọ because we de ye kan ye ntumi nkyere mu yiye wo be kasa wo so a o kola no omo anye de omo anko enti wa ha fo we ni bra be ha de ekọ so ye de ho oba beduru ya no se he
ɛsɛ me sa akɔ na okɔ ne ho kɔda yere ho na da ya dwendwen no firi na da yere ho ye firi wakoma dia ma wutimi na no dia ma wutumi na yifiri na da na obi ada na wo sɛ ɛyɛ ahwɛ sɛ wo bɔ mpa ya wutumi da pa na ga wo bɔ mpa ya no wanu gusu na wo bɔ mpa ya sɛ oni bɛba ho so afɛ di ɛhɔ na abɛka sɛ bonsam sɛ na ka Yesu sira bonsam ma so me bɔ mpa ya me na wo nyina me kɔ ba nyina na me kɔ ba nyina na sɛ wa wo ni sɛ ma bra ɛna dia fa kyɛ me na me na kakra obɛda wo bɔ mpa ya wutumi ɛdan tɛntɛntɛntɛm na emom sɛ wo dwene wadwene bɔne no no nsusu yɛ bɔne na adeɛ bɛkye wo wani yɛ de nyina yɛ de adwendwen bu aso a nti nyame ɔne na yɛ bibia and bibia ni hɔ a papa no ontumi nyɛ ɛnyɛ yɛ hoɔden ɛne yɛ di bibia nti yɛdane yɛ sɔre a we yɛ sɛ yɛ nufu o pastor Julius watoto mu anofo deɛ nufu ɛsɛ sɛ kwa deɛ no mama akɔtena akyire saa na sɛ sɛ deɛ yɛ ka no sɛ ɛyɛ tawu ɛsɛ sɛ bi a wabusua mu no sɛ sɛ obi nya breast cancer da na onso watumi a check wo de tentem so because na be na check obekọ bu hospital na do ma yemi mi ama wo betumi aye wo fi na me beka enti wo ankasa wo yire de wo de to wo nsam sey na umiemi anasa emia den mia no romantically eno credit me friend say ma efrefre edwom na wanti wo busa say die enti na akonwa ne akọ na chi nti nka me me no na se we wo akonwa akosi enti me kese ben akosi wagadugu o be me be me oba wo che kanufo nkomo na yedi ni cha me won sa na me pe o eya ye ni sa ye me ya zamezana bare ye zanu into che wo cha da dia da no mama no ya ga mama ko tena tribe no massage do for say majo wa mu a wo dofo unse no fo hu hia mamu beno susom dokro no saba bia dema se buhu bibi ketua bi demu a tempa ebu a wote se wote pepe bi wo mu a bomodi asa obehunu doctors no mo ahwe e dia ma wo se be ya enyi nsemo because ya na ye sa adwuma we die ye hunu bi pen ba ye nim breast cancer appeal obi o wa agesi ekotwa obi o nso a mekai ye ma me bi edam ha yi adakonya ya so ye ma me o free Cape Coast ba ye ono say na ye twa oba afa osiesie no ho ti agesi ye koto ye ya appeal ye koto artificial breast and share ho ma no de share ho se be ye address a e betumi aye kama so enofo no de ye ma bebre mema nom enkoda faso de faso be etesa be enofo te sa be faso bebre na wo so ye da so nyina tese o de to aso ntemu be da chese anya alarm sem kura na alarm sem koba nya de koto so se obeda dia o se ti alarm kura mfa ya se de onya daso a phobia volume address dia channel eti atin enkofo bi na yese o manya problem ya yedom ko se yenko exam wo mo na we na yedom ko no yese o test pressure no wo suru so pani bi na kan o bo adam so mbo a pressure no wo suru no mo se no kofu ye won no ko samala you say o won hwe ma no nufo no hwe nufo na yes I don't move back according to you know I feel more testy no then the pressure was above from just I no for na to me lower pressure no just say mama ade na yes so hwe maya na ne ma ne mpanimfo nketewa akese dogom aboda size bi o hwa utumi sere kakra wo so ne so no na adwen no na pressure no so mo sane a nti no for the timi sere ma when wa ma ade no anyensemu sa start ma okunu anya ho adwuma na baby aso touch bi e bebo bia no ma ni bi so mo fo na ayo ye no da bi bosomi we die
jemu ma no onye ho adwuma ma na said ye be ya se bibi e koso antempa e betumi report no ye free say ho hia ye ba adawro makomo dinti and feelings inti bomodi anhwede na nyina ho hia ba omumia ne yesu unse ba lady bi ba was said odi ni kunu jaaye no eye the way a osimia ne no eya na mia no de ma just ye to bo kere because e kuma no enyemre sa akwa wodi wa no na ebe kere na abetam obi asi wa che send ye be expect dan dru ha ye be kere ya no aba ayi David ya be kere na ya odu ya be kere na ya na de obi na o baba ya mawale obi awale agu say pastor you know no for pastor you know se be edru wa ya be kere ya be kere nti ya baba no so nko no for mu so no de atade no be ba ebesi atwetwe mu a ye be kere no fo mant we nyina no mama mo braise munya inguso mo braise ano say no bra man to no so yenya inguso no fo no celebrate enye na ho no bra de no ne se ma so na gu ni ma enye na ho me kakra sanity pepepe ye ba ye mfa mama nhye mama mo braise munya no fo na sana ohome na no fo ni nyina anya pe o ya we ohome onye hwe ba ko omunya na home omunya na home o ko fa sema bo obi sanin obi sanin de mu ha ma nti no na sa pepe na tie batam ye nya ka kire ye tie for say ene o say umu ye jai tu ye jai tu ma okay ko mo mebo wo masam no tofa mo bewie na ka na David we mo tofa mo wia mo tofa kakra na umu because ene ye last o say ya nka ho asem for some time because near person man for je o ma ho na ye ne last na che say juada ye tumi present sika no na ye de ema no na che say otumi di akura no eko kolebu na yetumi ekokoye ni surgery no enu nti na ye ka kire mo say little ye bana wanya hole in heart no na yegusuada enne ye da etwato free na watchi nyina ye jaya tum because na ye pese omanfo nso esiesie omo ho edema enna eye da etwato no eye wonhira ena ene ewo se wo ma won saka eye wo mu a ena wo se wo de edum eye little omu akra wanya hole in heart ene 1.5 billion eda ne tiri so na omafo adawroma yeri tutu ye nan no na ye nimu an ekọ no kwa yetumi akoye nim yetumi akoye nimu anesa na ye nim se ene da ihu ebe nkwa wiye na enkosi odwoada na kyese bibia etumi atoto yie na umu emaame baby ayeba ne da ne de enye ntiye ntumi ma ne mfa ne mma na emom ono ene be rahia ba na wabegye na kyese wode ekro se niema tutumi tutu oyiye nnekora na nke nei nka ya diska no kokoto na accounts no mu de emmanuel na nka adwuada yamana ba minsa kamisika edam accounts mu intino ye ko batem aka to na boro na kyese bibia timi akekese ni enu nti ye ka chetif woni se ye ba no wabre ena no se wuhwe esu a na osu a utumi hunu se ye ba no na eye bre eye yaw enye ni tirimu na eye ni de na emom no eye yare ena eha akoda wanya afi ene kakra enye tirimu desu na emom eye yaw su me dia bre bia no aya na metaika me se wosikani bi na ote wo mantam ho a bronya bre otumi etopono ede emakunafo eni nyanka eni ade no otumi tontoma na wache ede ama ekunafo otumi tontade na wache na wode ama eye ekunafo no sa sikani no mejide ye sese ebra na oyade no ne nkoda abrem oyare ena adofo ana wo maame enye sika amfa nhwe ne yade ama ne ho anto no a enka enei yemisa se ko beba be yes adefo no wotumi aye sa adoye no ana doctor ni no a woje wo babi nkwa doctor ni no oje wo maame bi nkwa doctor ni no oje wo papa bi wo dofo bi enkwa no bisa hono se sa doctor yi
ebra osua no sɛ yadeɛ bi bɔ no ɛne yɛnyɛ sika ankɔhwɛ no yadeɛ ɛne wɔdi ewu ya bisa ho sɛ nkɛ ne hwan na bɛgye wo maame anaasɛ wo papa anaa wo nua baa no anaasɛ wo kunu anaa wo dɔfoɔ no nka hwan na bɛgye no nkwa wobi nim nia wobi bɛyɛ sɛ nka yɛnim obi future ka yɛni bɛkɔ ne ho yɛnim sɛ asomasi wei daakye wɔbɛba abɛyɛ sei asomasi wei daakye ɔmfrɛ abusua wei mu nanso so ɛhɔ abusua no bɛnya mfasoɔ afiri ne so a ɛnka saa asomasi no wɔhyia no ɛnka obi ani bɛkɔ ne ho pate nyankrompɔn anyɛ ne saa yɛdaakye ɛyɛ hintasɛm nea yɛbɛyɛ ɛyɛ hintasɛm ɛno nti ɛna case bi ba akodaa wɔ pani o yɛma yɛne kɔ ne ho yɛyɛ de ma no ɛwɔ abere a yɛntumi mmoa yɛ ne ankasa yɛ ho pade yɛboa wɔ bi die ntia because minim mmoa a saa akodaa no de bɛba bɛboa ɛyɛ me bibi meba Kofi Julia Goslav Skylar ɛdeɛ bɛn na saa akora wei bɛba abɛyɛ ama ebia na memeni hɔ ebia na mefiri mu pade ebia na ne so bɛba mfa so ama memayi saa na baabi a wɔn so wɔ no ɔma no ebia na akora no ɛso bɛba mfa so umu so ɛbɛba mfa so ɛde ama yɛhwɛ ama akora yɛfiri mu ana mesi ɛnɛ ketewa bi nsa ɛnɛ yɛ last day ɔnte sɛ aka ho asɛm bi ɛno nti wo 10 wo 20 wo 100 cities wo 50 cities wo 200 cities wo 500 cities wo 600 cities wo 1000 cities ɛnɛ ɛyɛ last day gye wo nhyira kasa gu so bɔmpa yɛ gu so ka kyerɛ Awurade sɛ mede sika kɔboa akɔda yi ama yɛde no akɔkɔlebu ne yɛagye ne nkwa ɛno nti sɛ ɔnya nkwagyeɛ na nkwagyeɛ mmra ne fie adwumasɛm na ayɛ basaa adwumasɛm no w'adwuma no ɛnyane wo sikasɛm na ayɛ basaa wo sika no ɛnyane nneɛma na ayɛ basaa wɔ fie a nneɛma no ɛnyɛ yie deɛ ayɛ basaa bia no ɛnyɛ yie na meka sɛ akora no suo no ɛyɛ yawo su yɛabɔ ɛde ama wo yɛbɛbɔ din no kama wo sika a wode baa yɛ wopɛ sɛ yɛ mɔ a yɛbɛbɔ sika no nso ɛde ama wo ɛno nti wobɛtumi fra ɔho bɛtɔ wate nsu biribiara nso nyame yɛ biribiara nso nyame yɛ yɛnim nea wobɛba abɛyɛ daakye yɛ oh yes hey to the bia sɛ wowɔ hɔ wawo ɔma no biribiara nto wɔ mɔ wɔn nyina duro mu mpani fie so maame ɛyɛ papa ɛyɛ afa sedama nyame yɛyɛ dabɛn ɛdeɛ na si yɛnkɔ sada no Akoma FM 87.9 ɛna tie yɛsɛ ɛnɛ ɛyɛ da etwa to koraa enti obiara ɛnkyerɛ no dɔ na yɛntumi nkɔgye akora no nkwa papa maame ma wakɔ aba yɛna ba membo wakɔ aba mama bɔkɔ deɛ meadu agya wodin mede Matthew wodin patro mede Matthew okay so mede comfort enti sɛ wahwɛ Matthew na wahwɛ comfort nso a menim sɛ wakai wɔ mo kakra nanso we bia na wo bi etwam ɛne wo hunu yɛ no se da bi na me mo break na me hwɛ kakra na ebia no won tia se Matthew sima we nya te sɛ na ano de no sima ketuwa bi tofabo because me ma wa botofa kakra because ona wode case ne ba ye oni ye complainant ɛna ye to ye nsa e de frɛ ye nua ba we ni di bay comfort okay we ye comfort good enti Matthew bone tofa kakra man meda wase we de na me yere ni die ntia me ka se na no wo se sese me ni na jai wa ka na wo fidua mu ase sese wo mpem bio wo se me ni na jai o se die twi no o se sese me ni na jai
me ka say me ɔse ɔne mɛgyae ɛnyɛ ɔse sese me ne n'agyae nse na me ne wo ho ɛna wa bɛka no fidua mu asɛ yɛ gyae wo na wagya me na no wo ka no fidua mu ɔse wo mpɛ me bi wɔse wo na wagya no wo ngya wo na ma me wura ma me bɔ ma sɛ ɛnyɛ ya ware sɛ muntina me ba ha sɛ bɛ no ɛno mpacho me buta yenti a me ba ha ɛne sɛ ɔba me ware na me ne te na wayɛ mahu nneɛma bi asa atensɛm bi afiri nkurɔfoɔ anum a ɛyɛ me sɛ ama ma anya suspicion ama ma me didie afiri no so ama me ni didie bio sɛ me yere no wɔyɛ faithful ɛnam nneɛma kakra me hu yɛ no nti ama me yɛ sɛ saa na ɛte a ɛne deɛ nkurɔfoɔ kenya adan me dadam na me nan gu abɔnten ana ɛne mmɔfra yi kura no ma me tutu ana mo nkɔ baabi a ɔmɛtumi aboa me na menhwɛ sɛ mmɔfra yi ɔmo yɛ me deɛ ampa ana ɔmo nya me deɛ sɛ de bɛyɛ me so menya adwene mu fan sɛ ɔmo yɛ me deɛ na manya adwene mu fan ayɛ den ahwɛ maadeɛ sɛ me ma sɛ ɛnte saa nso so a agya ɛneɛ na nyame na n'anim ne nti a aba ne saa nti metutu Amerika de baa ha sɛ mommoa me paternity test yes ɛna mogye pɛneɛ sɛ mobɛboa me nti naano mewɔ na mofrɛ sɛ ɛnɛ mɛtumi a memmra na ayɛ ready na memmra mɛtie deɛ wɔ hɔ me nanti sie no meda sɛ ɛno nti ɔbɛrima no wayadeɛ ɔbɔ ne tɔfa ɔse ne comfort yɛ nneɛma bi a kyerɛ sɛ na afei wayɛ suspicious wayɛ paranoid nti no wɔpɛ sɛ wɔyɛ paternity test wɔhwɛ sɛ akwadaa no ɛyɛ ne deɛ yɛn nso wɔse adeɛ yɔ no yɛka sɛ sɛ yɛyɛ adwuma yi na manager ɛta yɛkyie na kyɛ sɛ biribiara ɛkɔ soɔ kama no deɛ yɛdi ne free ɛde ama wɔn a nneɛma sɛ kyerɛ wɔn adwene no yɛayɛ de ama wɔn mo na ɛtumi ama ne mmarima no ɛtumi ayi wɔn yam ahwɛ nkwadaa no ɛyie yɛbɔta yɛ no nti DNA no results ne aba ɔbaba mame ma wo ako aba ya enna okay eye tonchi no medase no etiefo ene adofo apomdenchi akese panam de fi kontonchi aseyeye ebre onipa biara ohwe me tonchi emmemme kuramu se etwitwe enne eye world boyfriend day emmemme nyina mpana matena se enu nti no enne me celebrate me meme nyina yere me celebrate mo meme nyina jeje me celebrate me client enu nti se wotiem na se woye bema mesro se wobetie me nsempa me denam na wonso waye ho adwuma se de be ya o mema sembe gina ne na so afei bosome na ye drum no breast cancer awareness ye hwe no fusu yie se de be ya kokrambi emetom minua bema wonsa ye ready esansa wonsa ne somu no na esane afri nsa no aba wayase aso sa wonsa ye ready dia ene di wayase ho dwuma me kire bema wo bema sem no di ho dwuma mesre mema nyina se ye nufu no me pamocho mu di bedi agoro amaye wo benom ede amaye wo suso mu miamia no na wo nom de amaye eba ne sa tenka bi sane free ye ho sane ase ho won so de be sane ase no wabusa so wo ahode a wo betimi de abo adwuma na ana ene se woni ahode de a ene mesrew wo hia tonchi herbal capsules emmemme dro papa emmemme monso mu de ani o se breast no mo beboa ye ama na gina ne na so ama ahode aba mu dia ene wo hia dupa esan se wontimi nom no fo ne saa kwankɔ wontimi nsom saa kwase masoso ma wie me dane me ho what bi da ebi nsi da esan se hwerema ena twetwenwom eba wo soso no fo mu de na ye romance ena wo play enu ntimesere mema nyina se before sa wo beboa yen ema ama ahode aboye no fumu no num tonchi eba capsules tonchi ememme kuramu sei twitwe minua ba ma wo tie me sa wo de bo ani ana waje mu sesi ana ho asana o sesi ana ho adwojo de a ene adura wo hia tonchi eba capsules
me nua bɛma no bi na mo ho de nsɛm enyina ne naso ankasa da bia da betan ma me kan mesan so akabiem bɛma wɔta di mpa so agro no onyini kyɛ bɛma wɔta di mpa so agro no enyini kura ntampe no bɛma wɔta di mpa so agro no yare enta ama no so esan sɛ da bia da ne immune system no strong sex ema immune system ahoɔden ebam da biara da otimi ɛda ema nipadua no ahoɔden nsɛm no onya esan sɛ ɛna ema ahoɔden ma nipadua no ɛno nti mɛsrɛ bɛma sex emfasodeɛ bebree ewom ɛno nti sɛ wo dɔfo bi a na sɛ wohwɛ na sɛ wobetimi adi mpa so agorɔ no anapa anwumra no pane anwumra mmemme ma kwan wo gyegye na bie floor na to mama di mesrɛ bɛma ɛno nti na medi adupa ɛte asɛ meboa ma otwedie mu ayɛ de me kyerɛ wo blows so obema otwedie mu ayeden na abobo sei panyan ete se machine di twa brox a ene wo hia aduru afani tonchi herbal capsules me say e wo se wo ma ho ye den ete se rock of ages ye sei tawe chingam fight ye te wa ente kopem se wo besa ne wo no ensore na wo hia dupa edro no eye tonchi herbal capsules fra your number no ene yen entwetwe enkomo me patcho opesa wo frɛ doctor your number no eye 0553 0553 51 11 59 59 0553 51 11 59 59 o wa kran so no afre number 0248 85 00 81 0248 85 00 81 me patcho o friend number ya baby a wo bia me patcho ye becho baby a obenya edro ni bi ato afa so wo kumase anom se ya furniture e wo asempa pharmacy edum pz baby a ye nua mema nom ton phones no okwa obenya tonchi eba capsules ni bi ato obisa wo bia wo pz se ope asempa pharmacy a akrakra ebetrew me patcho furniture e wo Abrepo junction arms herbal Santasi taxi rank konom no okwa obenya tonchi eba capsules ni bi ato rock pillar herbal e wo kewo opposite Abraham bookshop okwa obenya tonchi herbal capsules ni bi ato Santasi nso de maggi Santasi station one ma wo de obuso obi se o performance shopper maggi obi abetrew ebo no nso de edda form gos ubenya bi imem ubenya bi takrado ubenya bi tepa ubenya bi me say o frɛ ye number na doctor me wo baby say ehefa na menya tonchi herbal caps ni bi ato obi wo no ma ni hunsuo agyene ene me wo mema emba esanse ene ye World Boyfriends Day our man so wo bema ho hia wa mesro so beto tonchi herbal capsules ni bi amano World Boyfriends Day no to ade eche no obeto ade ache odofo enya ade hu bia koto tonchi eba capsules ema no mese me dofo panom nefa pim me nom nefa kai me se graphic nom nefa wo me se yi no sade be ya me ho besisi ho se me yoba me nua ba wotie me to ade ache odofo bema mesro ohunsuo no mamunye du na se bema hunsuo mu be ye du a ejina da didie so ene adupa wo benom bema bi wo hono ma wotie me ono ankasa ne hunsuo sane ba abonte a ohun se mu aye ha edukro mu nsuo kane ye frefo mu ba de na eda kwan mu no hwema ohun image wom sa na bema bi hunsuo aye eba ne sa wontimi enhye nyinsan ena ba ne sa de bia no adwan on tanta akra wo ye me ba na so onye me ba esan se wonim se ohunsuo agyene obi frem wo se me de akukuduro ka kye wo se me ame ne wo kasai me hunsuo agyene medru bre wo se me wo enso me call hospital doctor say me hunsuo no nkwamwa na hoden e wo fom eno ntimi enhye nyinsan na onya akukuduro ka kyerem se oba bi nso anya akukuduro se one menyem eya me de ya na menim samenyo semi emamenyo menso a mentumi nka ntran se me hunsuo agyene ena me se kototo nchi eba capsules ne nom wo de kwana kwanye mobi foforo me pa chow ko na kwanye mobi foforo awo de eye da bia me kam se wo yare da ho no ma nya yere bi na be pagya wo da chi bia ye ba abra mo friend so de ye yere but wunyina na sa mo friend nyina ye ba bi na be ba so mu enti awo de eye wo ne mo ma hunsuo mu enye du be ma de se hunsuo mu eye du a eno esiesi oba ne rede esan so boa no ema me patro nyinsan eba
me nua bɛrima wotie me eni kwan sɛ ɔma ɔho nsuo ɛta wo ho ɛkyɛ ɛno nti na me tu fo sɛ tɛɛdi mpa so agorɔ nsuo ne bi firi ho no na foforɔ ɛbɛhyɛ anan the more na ebi firi ho a ebi bɛhyɛ anan no na ahoɔden ɛba o nipadua no ɛso ɛboa ma o prostate no so ahoɔden ɛba mu obi wɔ no ma wotie me na sɛ ne prostate ɛnkɔ yie ahoɔden no ɛwɔ fam a me patro wan hwɛ de rubber ɛbɛto bɛrima mu ɛma yɛmfa rubber ɛnto bɛrima mu ɛnam prostate enti wonam wɔ yikura yɛmfa rubber nto bɛrima mu yikura no ɛma yɛfo akyi yes also the rubber bɛfo ɛbɛto bɛrima mu yɛbɛfo wɔ nim ama wɔn sɛ yɛfam ɛno nti mɛsrɛ mmarima nyinaa sɛ tɛɛdi mpa so agorɔ na wohia ahoɔden a wobɛtumi adi saa adwuma no ɛne sɛ wobɛnom aduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules ɛyɛ bibiduro korɔ gyee fda foɔ ahwehwɛ mu na ɔmagye atom sɛ aduro no oye sɛ wonom a ɛboa ma ɔma ɛmasɛm gyina brane ɛboa bɔ prostate ho ɛban ɛboa ma ɔntɔhwem aba no mepatwɛ ahoɔden ɛba mu bɛrima deɛ ɔntɔhwem aba no ɛwɔ sɛ mu yɛ du ɛno sa no ɔbɔ adwuma no a yɛte taw no yɛte ne nka ɛsiane sɛ ɔntɔhwem aba no ɛmu ɛdu me nua bɛrima ma ɔma ɛmasɛm ho ɛnhia wo nom adupa aduru a wobɛnom ɛyɛ tonkyi herbal capsules tonkyi ɛmɛmɛ kura mu sei twitwe deɛ wɔse ne bɛrima no size no aba fam deɛ wɔse ne bɛrima no ayi fia te sɛ wɔwɔ yera no deɛ wɔse ne bɛrima no ayɛ ketewa bi kɔ mese maa de ketewa deɛ yɛmpɛ deɛ mu ɔmmerɛ yɛmpɛ yɛpɛ deɛ mu ɔdzene ɛno na ɛbɔ yɛ sei panyan ne ate dɛ ɛno nti mɛsrɛ ɛmɛɛma mu ntini no deɛ ho hia yɛi mese ma ntini mu na hɔ ma mogya ne mu afurusa ne ɛyie na ɛduru bɛboa wo na ayi fi bi afiri ntini mu na mogya no anya akonya adi ntini mu afurusa ne ɛyie na ahoɔden aba mu ɛyɛ tonkyi herbal capsules mese hefa na wowɔ frɛ yɛ number no na yɛnkyerɛw baabi a wobɛnya aduro no bi atɔ mepatɔ doctor number no ofra ɛyɛ 0553 51 11 59 0553 51 11 59 Owa Accra nso a 0248 85 00 81 ofra doctor no wɔ baabi sei ɛhefa na menya aduro no bi atɔ yɛbɛkyerɛw nso bɛnom bi mese ma ɔmɛmasɛm ɛho ɛhia ɔbaa deɛ sɛ woni ne di mpa so agorɔ na sɛ nkɔ yi a biribi a bɛka bia na ne bo afu asɛm a ɛnyɛ abufuo kora na ne bo afu ɛna sɛ mmaa woni yɛ di mpa so agorɔ na sɛ ɛkɔ yi a yɛwɔ hɔnom a na yɛnya feelings bi afiri yɛ nantam yɛtumi te prɛko pɛ na sɛ awɔsɛ bi agu yɛn ɛna wɔ hɔnom a ne yɛfrɛfrɛw ɛnyɛ adwene bi ne yɛ ha na mmom yɛkɔn san so dɔ ɛno nti mɛsrɛ mmarima nyinaa sɛ ma wo bɛrima nkasa ma wo bɛrima ne ho adanseɛ wotumi ho area boy bi ɛma pɛ no wɔni kaprɛ nso ɛnyɛ biribi nti o ne nantam aduane ɛdɛ na ba dɛdɛdɛ no ɛbɔ wa wote asɛm dɛ ɛdi no yɛ tonkyi herbal capsules me patro frɛ yɛ number no na ne yɛn twetwe nkɔmɔ ɛsan sɛ me brɛ no aso doctor number no yɛ 0553 51 11 59 0553 51 11 59 ɛdi no ɛyɛ tonkyi herbal capsules ɛmɛmɛduro mede obi biara dasene bɛsɛ hyia mpa meda se aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ onua TV na afei wotie no Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛna afei yɛ YouTube no ɛyɛ Akoma 879 ɛno nti sesɛ ɛnɛ yɛnua bɛma Matthew na nsɛm no wabɔ ne tɔfa kakra ɛde ama yɛn nti yɛbɛba baa ne so na mmom mesɛ kai wo so little omo yɛsɛ ɛnɛ ɛyɛ the last day ya yɛde ɛhwɛ akora yɛ holding heart yɛde ɛnɛ ɛyɛ da etwa toɔ koraa nti wada woroma yesu yɛfrɛ yɛsɛ wo a enka yɛbɛyɛ meka me kyerɛ wo ampa sɛ wo a enka yɛbɛyɛ ɛde ama ododo ɛnya akoda ne pɛ sɛ wobɛnya yadeɛ na mmom no ɛwɔ sɛ ba ɛna aba ɛna ɛwɔ sɛ wobi nso etumi nya ne nhyira ɛde efiri mu nhyira ɛwɔ adɔyɛ mu adanseɛ bebree ɛna aba nhyira yɛ nkrɔfoɔ kama yɛbɛboa Priscilla ma yɛbɛboa little kwakuma yɛbɛboa hwahwan kyɛ sɛ nia yɛbisa nyame wayɛ nhyira no na ɛdɔɔso ɛkyɛ sɛ asɛm a onyame aka bia no ɛyɛ ɛnokorɛ ɛhiafoɔ deɛ wɔnom ɛmpa yɛmpɔtɛmo da ɛnyɛ obi ahia no nko ane ne ebi a deɛ obedi ho aden nia ɔyareɛ
adeɛ ahia no paa ɛte sɛ yɛbɛyi na umu ɛma me sɛ meni anidasoɔ bia wɔ baabi a wɔti ne sua wɔsua ɔni anidasoɔ bia wɔ baabi a ɛnɛ yɛde atwa toɔ ɔnte sɛ yɛka ho asɛm biom ɛno nti bɔ mmɔden a n'agye wɔ nhyira no kasa gu so maame deɛ no yɛ akwantuo maame deɛ no yɛ awoɔ maame deɛ no yɛ hwan obi nya agyidie no wɔyɛ ebie na nyame gye ne soɔ no ebia na eduru so wo de ne ye nya kura ne nipa mpempem na ehwɛ ye enti sɛ ye nipa 100 nipa 50 nipa 60 wɔse maako o gye 100 we se ma gye 100 we se ma gye 100 ye nua no nkramufo na mo wɛn ye ɛhefa na mo wo enti wo so kasa gu so na wo benya hello Maa Akos nyankopɔn ya ma me na me de anigye ne aseda fa mo so ene wo dwuma pa moye emre bi atwa mo ye show bi ma abofra kwaku little sembakaya ya na miso seed ewo saa abofra no so na onyankopɔn adom nti nyame so aya adom acheme abofra bema ene misumanya ba odame na so nti me ka hye nyame animonyam sɛ wode wo ho to nyankopɔn so a ade nyina de boawo ne bewie oyi so nti no obi biara o tie mo na o tie program biara e koso wo Ghana obi biara ohia moa wode Akoma pa eso seed na ade Akoma pa boa nipa na onyankopɔn so cha ebiso so oba mame mu akwa ba ma na mo te sen me adum okay ena no Matthew de wo ba ene ye to ye nsa ena ye de efre wo ene wo ha wo so bebo wasam ne tofa na doctor wo ha na fe ye bie ne mani so pacho me da ase okay no prese then 2 weeks ni aye ba ha si mo frɛ me ma me bae nso mi kunu so bae ba kire mu se me ne atata me ne te no wonjimi ndi nkwala no nkwala nya ne mma e ma ye fa ho ye di ni test na nka me bisa ne se na obi ye mogafra sa no otumi fa be ma na chi na wote ase eno era me dwene ho amente ase ade tira okasa se mogafra de se no no sumi ma me ye ne se opese opeme opese me yesu a ware me tina me sumi ye nti woni be ma ne di mogafra me patch ono no twa ne nsa na me metafre but ono no antafre me de that na me nim nyansa ono na antafre me de ma me kom papa me wo me first born me nyina nyantokom na me kom papa ho no okay na papa e free kejeji ho no e ba adwura ma ye kwada ne e kwa abusum fie papa ne ye bia bet me kire mu kire obi a mo se nyesa na ye dane mogafra okay nti na me so ma tu ma dwum se to me na anya awo sata na me kuta me ba pagin no pe nena na anya awo awi ade nti na me sa ha me ho ma me njai me ne betena teti ode me na mu nyina na mogafra no so nti na ma tena sa be tu ba ta chima na me free market ba sa dem ne me nyina hye wanja ya hwe e be pe me ne me ma na da form fe na eti o ma fie ran de bia o 13 fie ran si fie ran tuye wan tuye the American said die a be ma ne so ohia paternity test die ne say wo ya niema bi wo ho a wo susu sa wo de be ma foforo niema na wo say first wo say be ma foforo fie wo say mama nkola na me papa din ato no because ye ba sa for wo first born eye wo ba na obusuafo na be to no ba sa din ye ba sa for no wo kra wonim ya ba sa for bia first born eye wo ba na obusuafo na be ma na ba sa for na tese kan de wo ka kire ne sen ko fa akoda ne ba konto papa on fa din papa din na o de ma me first born fa ka din no ho ha me kan on fa akoda ne nto papa enye no ano no da wo din papa din o but ye ma ne din bi ti sa pagin o de nsabe ne Jeffrey kon fa papa fa ne bejo team papa ka se fa ne bejo team ton fa bejo team no so bejo team ne ye hwan din papa din na o de ama exactly na second but then what the tro ne so o so amenye wan fa nto so na second one to me bra danfo ona me bra le free kejeji ho ba ton ba nti bedu ba mu fa yesa abusunya o ma ba bia so mi kunu gina awa atu ma me nu adwane ma ye bibia te be ba ne be fa yesa abusunya okay enti wan fa wuku na chi me pa cho da mame hey kone ma
Kwane Ma. Kwane Ma. Predodo asan na mafra wo. 3 times. Predodo asan na mafra wo. 3 times. Hey ladies. Emanu mo wai. Eja wo bayi pa begu manimu ase a. Ekuya ba kofi wa ha. Hey sister. Yeso wo na mienu ne yeso wo nsa mienu a. Se de ebesi ahu no. Ebeye onwanwa. Ebaje wo nsam. Because me ameti akonya isu no. Se meka cho se menim resource ne kra na mboa. Me pense kuro. Me pese ye nyina ye behunu no wa ha. Ti doctor send me test no ka say resource na bedru no. Wonie. Me misa ne se doctor ko sen. Da bi. Me pese ye nyina behunu no wa ha. Dwo so de ye nyina. Se what's the excuse ahwefo ne atiefo kwadwo so ba. Ye be excuse wo mo. Ni akwa kwadwo so aba. Because yam shiwa Johnson na Eddie Johnson ene ayi yafunu keka nanam wadama emegu mani mu ase wa ha enti me se bisa wo biem kai wutrim wodi e kai wutrim se woni wo binya bi eye pen ena ade be hia be menti no na wo feel sanadia me pa cho e first born no kura no ye ble no ho pa na to no enfa ho e bia na mo bre bad wo de kobo ba ko ani a ena fa ye bia na ne de ne mfa ena fa ye na ade bre no kai wutrim kone kai wutrim kone efiesa na woni ayi Matthew tinaye ohu mi na 2012 no ohu mi secondary school e bia mfie du no sa na pese me hu be 14 years be 14 years 14 years ni nyina no wanwem wo na chi wa fa na chi be ma bi ya hu be ma bi ya ne wa na be ma bi ya hu nsuo ankowo ho me pacho da bi yo da bi meba ma atenso Matthew so na mom ase se yi Facebook mu de momra Facebook ase koni anima nani kala na sesa ma me asa ye kokko asa ehu bi bem asa ehu bi ba nanimu no animu nu a mehu no na no mehu nanimu ne ne asa kwani ayam hihia wo ho air condition wa ha fifre ketenkete wa hunu pacho da bi fifre ketenkete pacho da bi boko ma breathing would you breathing ha no aje mo boko aja me pacho money dia dey check temperature ni bi wa ha nanka mo be check the temperature no e ma me hwe se akosoro wa na nanka makobo ni su we ya dwa ye ho aba Matthew me pacho yeah Dabi chia wo de na ma no I and my husband are wine nti woni na be share Matthew madam wadawroma wuru number 1 DNA resource ba na ye beka no nose mask wadawroma ti ube yi amami Matthew no problem that is rule 1 let us see eniema wugina so eka se enkodai ebetimi abasa wo mo enya wodia no ewo nyina so entina me ka ewo nyina so entina me ka say me yes suspicious na no bisa me kan fudue mu aze me meto se be ma butu no so na mum ma beto be ma e wo me dem 2 times a me nyim sa be ma no enna me san so ka say nipa bebre kura ka say nkwala na nseme en de day 1 omo nseme me so me nyim se okonam na man age se last one omo nseme enna secondly was to be ma number was to be ma number work na no say ya no ye ma nti man kama asa nti se wa ma me nkasa na kama na cha na de ni braba eti nya wa ma me nkasa we ya ni bresam wotu betum skama ye ya ma bla ni di se me nya sa da bra no me ni no ne bra e na ba ne bra kura ma me ho e medidi da ne papa kura ma me ho medidi da hwe na meti ba bia na bra ne ba ye obeto me no bra ne ba ye obeto me no first day me wa dance ni me first day me ba ye na me kira taxi nti no me go wura fie wa na obie dan no na obie dan na opeja curtains no to ayi no so me ka
ka no kure say ma meto so obutu no so na mmom me ban na bra na tie akonwa ni mu no tie akonwa ni mu twinten ma me no hye boxer shorts da bi be ma ne de no hye na atare na me hu so watim akonwa na bisa anse wo firi na wo so wo firi mu kurum first day second time the same thing na me san so say nkura no nipa bebiri aka me sofo aka me bra akura aka say omu nyina aka say nkura na nseme enti enam me ba na me yakọ tachiman so no me ko ho bia na be ma bi me ko ho bia yamfa bra ne me ba nwumre bia no na wo ne be ma bi ejina ho obo ze boy no wo hu mia no wo di America ko enti nyema bebre sisi enti ama me nya adwin mu se ana ma nya adwin mu po se na me yiri wo fa me chia na de wa ba ye no anu wo dwane ne mfifra ate no but wo se be ma no da bi anya dem o manim ye fie na ba bia no wo ne be ma ne jiro di nko be ma ni nya bo ni ba de tro wo dwane da bi wo dwane ne che so ba ye bibi nti na mfifra ate no na da bi enti ma me no wa ma yanka wase woni da na dame me de ma be wura ho no why na kasa ma ko me say suspicion ya wa ya na me nyididie wo ne mu enti a me de ba say mo betimi aboa me a e ba ne sa no na me say sa me ne amade ba adwina na me ye say die ekono sa bere so na me ho fa me na me ye say die enti a wa ka bi na me ye say eni a me say sa ne amana ba na me say sa ne amana ba na me say bra fie wo zo wo ma me say bra fie wo zo wo ma me wa danse fo mienu me namfo no mienu madamfo no mienu a mabo ma ma ne madamfo me ka tira flipo me ka tira madamfo ba ko wo ye teacher ni na me ka tira me bra ba ko say bana me ba na me ko tire ma ko sa me ho yare enti bra na be sin ko mabushia fie ko tena se onu me omet ma hwa ne katra wo ka tira wabushia fie me bra aya me bra wo de wo yire ko tran wabushia fie ka be so me yare me tu kwan me ko tire me bra nkasa me ne ya ma me ba na da mo ti ni etu dabi meba se sabra na me yare enko bo wo me ma baby amutie ni yetu meba ena yo bia ka wanu tu mame komo na ye gina ma wo problem mesro Marcos problem won say ma yam obi adi wa me de me paternity test say de me mahu no enti amama ya so senya nne na me ne tena mama doctors even down mo ya da me ya no ho ade no kura no meba da me ya no ho ade no kura no meba it's laughing da me ya no ho ade kura no so for kura kan so for kan di agro what kan di agro ena me bra so aka enti enu na nya no ba na me ti wa mra fia wo so wa ma no enti so for card ye oh wona wa kan di agro say akure ma me ne ye tuntum papa ne so ye tuntum ba akure ya koye kokko se wo se woni o se wo se wona me ne nyina oh what do you know the agro so fun sekuru wonu kura me ka tire no woni me maame wo be sira wa bia so abahwe wo kura me ka tire wo afa no ban enti me de me say test no me de ma ne say say me de me say test no enti enam say wose wa mabio no wa fra me aka tire me say wa mpa me bio wote wa mpa me ensam bebre ma wote wa mpa me enam ye say enti wa ye say wa mpa bio ko no papa ho ansem afra metena ase no me di ya wo me mu say enti nkola bra ma bra over 10 years mo franki nkola nketenkete we emu anifra emu na tatai nkola we siro ma ha me akola we na ntwie pim nkola ni bi tutu enti me ti wa na ye me ya say ma me katrao pra katre fie wura se hutu a wo bebe fie wontu ma ya bre wo ma wo de ya ma enti dia wo kanu ametwa ma wo se me nya me hye nyankopon ma okwan a na obetima ye mi fa me ba wo de o ka fa me kana se menene ni ho menene ni hye ye dia wo obetima bi se obi a menene dabai chiwe no dabai wakwa na busuafo honum na akase ga na busuafo se me wan se me pemim da duro na ye no wano anse me pemim ka kire wo o ka kire fa ni ga madam bi me ma ne ho mbas be do no so nim asan o kan ne na se wo ka fa ni bi e woni mu ne bi wo be suspect no enka minim me paternity test na bai the guy na busa for so oya me wedding omo so pe wedding ama omo busia ni no na ko se be ma ne be ka no kore no anya no kore bi wo ti no wano aya dende wo de wedding ada wo da so pe be ma no ana na de wo ko yo bi wedding a wani abro na wedding nti anu de me ma kama wari asemo nim kwase a ya de be piano e sa se fisa girl no ho no
Marcos. I will plead with you people that media me kan wa mo video isu say me ne dia ni ase media mo fa sa ga na sem no kra nto nche na enya no nti kra na me ba ye me dia concern ne this na wo ko fa obi ase we yes obet ma ko fa obi ase me ba aho ma woni na ho afidia su na ho me say me tantro na me do wa bo obi dia gano da bi ba ma onkwala ne nsem na wa bo dia ya dan so no ma ni na na give me boom for say na mo friend nya me ma me do na me di ya say ah e do we nyina nti nkola nya me ma Matthew ba dabi ade bi wo ho a e start a e wo se musi anontem wo de nti na ya be ye enti no on sa dakra wo ka ye no wo ka say girl no ka say wa ase wo ba no kra no obi mambo me si obi dia wo de woni mu na wa bo ni dia dabi wo so obi dabi na wo ni ha ena na asama nka ho wo ti ya fidie Marcos. Where you afidie so. Who was set so you are on set. Now who go be this? I why do you have to involve the person? Onu ba ye no so obi wa modi. We allow her to talk anyhow. Wa modi. Me dem me ka fentin me body me twantro me body. Nka sabi o. Wa modi. Ma se ni kwa asem na ka body. Da bi onu obai wa modi. Se na sen we se o twantro. Mo ba mai wo pe no mo pe mo ho mo so ma yam ho te se de mo mpe me sa ra ma me sa ra be ma we se ne ho dwo ma be ma wo do se ye wo hu ana ne temperature ko high wo hu no temperature ko high wo ne bia na wo take arise wo ne bia na ho mo aba ho so wo do no na ka no kore wo do nya bone papa minim mu wo ma when me se me wo ma me kra minim o se kopem se we be ba no de minim se mu wo ma me de minim se ya wo bo se nya but before results ne be ba de me ka se mu wo ma ka se wo mu nya wo ma me ma ko ma wo hwe wo mo me an ka to mu nya me ma for the past 10 years no wo na wa hwe wo ma be duru sabi why obi ani asase we so a wo betimi de ne nsa sabi apart from Nyankopon betimi de ne nsa abɔ no bu aka se nkola we se o mo hwem won wo ye bibi nkola we o ma ha yare emu ani fra nkola nketenkete we akola ni to fra more than 2-3 hours me ne Nyankopon ai enam nim kwan ade fa so anya me gi me akola na nim fra biu enya wanzo to azu ko almost 1 year ebu tcha akola ti popo ma nyina na ntwe de gbaja akola fra no hwe me bo nsia na go bra ma bra wan nkola we emu bisia me se madam fu bi wo afere me ko no hokosra nkoko wotsem anam de na madusufo na me de sankola ne yare wanim wanim bra ya bre ma memra agojo enko homra sisia bebe na mejo so mako ma memma wo mejo so mako Nyankopon adom nyame ase papa Nyankopon adom ne nura ye no numa ani nuro ni fidie a ewo ho enfidie obi aba ho abedi ho adanse ya kire me la ye da Nyankopon ase Agbozo Herbal Clinic ye ma obi biara ha na yes no man has an expiring date de biara da no me pacho ye di fia mekani o ntisa me dem bakwa abonten enti ye wi a mo pa mo mfa bom bepata ye nkra yo eti fo mfa nche mi de eti no Agbozo Herbal Clinic de biara da na watwe bia no sebi impredu yasa onipa de yesi sebi all work and no play na yana emwa enti ye di agron so no na yesa yade de afem na Agbozo Herbal Clinic ye ya ne aka kire wo se apomudin bura ene bia apomudin papa e wono especially when it comes to sexual problems no eho na ye solve na Agbozo Herbal Clinic ne ma me nhase na ye nko ni sei yade ba kwa ma akwa Agbozo ye yade wo ho pa ene amanfo edi ye ho adanse wo ho a recommendations ba pa no hemorrhoid kuku anase obi ojane na yana ne kokobo epi no sai ade we no ye shase se ye bohudura ye sa no utumi se adanse di a eba ene sebi
nipa na sa na ade a ɛwɔ hɔ pa a ɛha nkrɔfoɔ enti sɛ wohwɛ me na wo sa problem ne bi hemorrhoid no yɛwɔ internal and external hemorrhoid obi wɔ no ma ɛwɔ inside enti no wogya wo nan wie a epie na aba na wie a gye sɛ wode wo nsa pia ɛkɔkɔ hyem ɛno no ɛyɛ internal one ɛna external ones no so ɛno no ɛyɛ a na ɛtumi bɛhyɛ wɔ kitikiti kɔkɔkɔkɔkɔ ebu ana etua woto hɔ saa te sɛ mpɔmpɔ ɛnkɔ na ayɛ dindindin ɛno nso ɛyɛ external hemorrhoid enti sɛ wohwɛ me na wowɔ hemorrhoid problems anaa sɛ wogya wo nan na sɛbi ɛne die mu a ɛkɔkɔbu no ɛtumi pie bɛtɛw na gye sɛ woawo pia ɛkɔkɔ hyɛ mu a ɛba saa ɛha adwen yie papapa ɛtete yɛm enti sɛ yɛade wei bi ɛhawa ade nti na wontutu anammɔn ɛmmra agbozo herbal clinic na yɛmfa aduru papa anaasɛ habanuru ɛmfa nka wo na yadeɛ no ɛnsa ɛnkɔ na ɛnsa korakora agbozo herbal clinic ne sɛ yɛde woba yɛyɛ test ne yɛ examine nipadua no ne yɛahwɛ sɛ wo hemorrhoid no ebia anus na anaasɛ rectum nankasa no is there any damage anaasɛ ɛte sɛn sɛ sɛbi mprɛdua woba ne yɛyɛ test ne yɛhu treatment koraa yɛde bɛma ɛno nti ne yɛsi to anammɔ no abra yɛ nkyɛn enti ebia na wote kee mu anaasɛ wohwɛ yɛn wonni mmerɛ na wopɛ yɛkyerɛ kwan a wobɛkoma ase hanom a yɛwɔ de kyɛm so main 5 old insurance junction ɛne nkramofo asɔredan ketewa no pɛ ɛna ɛdi nhwɛ no mu da biara da yɛyɛ adwuma enti no wobɛtumi afrɛ agbozo herbal clinic ɛwɔ 0553 41 7752 ɛno ɛyɛ kumase hanom sɛ yi no baabi a wowɔ a wohwɛ yɛn firi anaasɛ wotie yɛn ɛde afiri bia no kumase hanom yɛwɔ dikyɛm so kuro from dikyɛm so wote ase ɛhɔ ɛno yɛwɔ old insurance junction pay ɛne nkramofo asɔredan na ɛwɔ kwan no hɔ no ɛna ɛdi nhwɛ no mu enti wobɛtumi afrɛ wɔ 0553 41 77 52 anaasɛ ɛyɛ network nti sɛ wofrɛ na ɛbi ankɔ anaa ɛyɛ busy a wobɛtumi afrɛ wɔ 0241 75 02 82 ɛna 0557 40 26 96 yɛ branches no yɛ 3 nkran yɛbɛn Kwashiman Chiefs Palace na enti mu a mohwɛ me mfie Greater Accra nyina no mobɛba Kwashiman yɛbɛn Kwashiman Chiefs Palace na anasɛ Kwashiman ahemfie no ɛhɔ na Dr. Gbozo yɛtra na yɛdi adwuma kama enti sɛ wɔ hemorrhoid problem we bia wobɛtu anamɔ no aba so enti sɛ wɔ nkran so a ɛno number no yɛ 0241 75 02 82 ɛna tema yɛ community 25 Savannah Junction ɛhɔ ɛna yɛdi yɛnkoa na yɛdi adwuma bibia wobɛbia na woba wo sɛ doctor me problem na wanka wo problem no kra yɛyɛ exams no yɛ a yɛbɛka problem ahodoɔ a ɛwɔ wo nipaduam nyinaa de akyerɛw na deɛ wode baeɛ no aka sɛ wei ɛna mede baeɛ ne yɛasesa ma wo nti agboso yɛba akla ne yɛtu yɛ saa frɔ sɛ bra bɛgye quality treatment na ho tɔw yadeɛ no kɔ a ama bio ntɛm a ɛyɛ 0557 40 26 96 ɛna yadeɛ baakɔ a ɛyɛ ho adeɛ paa yɛ ɛyɛ prostate yadeɛ sɛ bɛrima no de bia meka sɛ from the age of 30 years and above no ɛwɔ sɛ wo prostate no the PSA ɛna prostate glands no de bia ɛwɔ sɛ wohu n'ahoɔden oti aseɛ yɛfrɛ biribi prostate specific antigen ɛno yɛ PSA ɛno no hyɛ aseɛ ansa na prostate glands nankasa hyɛ inside ɛno ɛna sɛ problem ba hɔ na aka glands na afei wodwo nso a na akem nti sɛ wonim o prostate state a wɔ mu a na wadi from the age of 30 years ɛkɔ a pepakyɛw ɛwɔ sɛ from time to time no woba Agbozo Herbal Clinic yɛ nkyɛn na wobɛyɛ test no na yɛhwɛ prostate no deɛ sɛ problem ni ho a wokɔ baabi sɛ problem hɔ nom a yɛama wadura mmoa no na prostate no akɔ dem na obi wɔ no bɛka sɛ dɛn na ɛbɛma wahu sɛ manya prostate enlargement ɛba saa urinary difficulties no ɛkɔgyina hɔ nom a ayɛ sɛ dwonso no ɛpɛ sɛ ɛba nanso ɛntumi mma ɛna urinary retention wodwonso wie ana ayɛ sɛ ɛbi akam ɛna frequent urinating ɛnyɛ sɛ ɛba waa wo ɛmma wokɔgyina hɔ nom kakra ne sɛ na ɛkyɛ sɛ ɛbɔ kɔkɔ sɛ prostate no enlargement ayɛ dɛn ɛbɛm na watu ho anammɔ no aba Agbozo Herbal Clinic na waba abɛgye ayarehwɛ ɛwɔ yɛn nkyɛn ɛna yadeɛ baako yɛn san ɛyɛ ho adeɛ paa no ɛyɛ sɛ ebi a poor blood circulation ebi a onsa baako adwudwu onan baako adwudwu onan no nsa ɛyɛ titiri rheumatism ne arthritis problems nyinaa no Agbozo Herbal Clinic sɛ fa bɛdan yɛn na yɛn nsa saa yadeɛ no ɛmfa mɔm mepa atwɔ yɛyɛ adwuma from Mondays ɛkɔkɔpem Fridays and on Saturdays yɛhyɛ adwuma sɛ 7 o'clock am anopa na yɛapɔn 5 p.m. nti yɛto yɛn nsa frɛ ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom koraa yɛyɛ
special screening and a free screening all the branches no enti problem bi a ehye wo nipadua no wobetumi de abag so from ochina ekonu nyina akopim next week ye screening a wodu nyina na yahwe yade because bronya ne be ye mpese obi ade yade be den ebe wurem efi se enkwa wo he nyankopon na de ma onso bo ho ban a nyankopon no so boa wo ema eyeyi enti ye sraw se tu anam na bra ye nchen na be screening bi se problem bi ba na unimu a ye be pokoko ne aka kire na ya ka kire na ya treatment a ye be ama ena yade ba ko ye sa yade pie eye mema na edrum honum erectile dysfunction ye friend ED the titia erectile dysfunction se wo ye bema pa na o hweme na wi na sebi mpredu ya sa se ye no aduane si wo ma na malaria kra chiw na wanu mu ato na ntumi dia wo husi titia na wo ye bema na edura na jopa na kire me ka se na o yire so ho fe kama te me ame ma ko wotumi pa na sebi anaju na ntumi nya adwuma na e se ha adwene ye papa intine se wo ye bema na wo tie me na ompem agudie no enkoyie na untwa tew ama awade ne egu na de bia me ka se bema onya de wo mpem bia no sebi predu asa o pressure de bia nam suru if se sa de we untumi ko kan kire sofo untumi kan kire waase untumi kan kire ma me na mom no betima ka kire doctor agbozu se me bema ne enye over 3 days to 1 week no now sexual problems na ya so bia ma it is our ED problem erectile dysfunction no so say tie ni ye ka dysfunction ade enye adwuma and a function eye adwuma from the way attaching man from the age of 45 years because of hormonal insufficiency and as a poor testosterone productions in the system no and to nyini a nyankopon no ema ni pedua na produce hormones sai ma unya erection nyini no na omo adwuma ye na ekofom ahode no kofom no nyankopon so sei munni aduaba no fa hahan ne san yade enti agbozo herbal clinic ye was sa erectile dysfunction ho aduru haban ni enua no bran ye de ye duru bran ye honmo na beji treatment papa 3 days to 1 week no na be manankasa etu ayeyinyum bema de oyire pra homachia nanka wudi metro ayeyinyum lira oreba or the Christ ni chewa eye wudi ena e so indirectly inti bomodi ase obeba doctor agbozu ye chen na sa treatment no ye be yam numbers ni ni uwo kumase hanum 0553 41 77 52 0553 41 77 52 eno ene kumase number na wo nkran na wo hweme ema no we koma mo ema no so a mo wo sexual problem mo mfa mo kunu mo ma mo ba o chena ye wo screen ya hodo ye be am to ba nso betumi ema nyina yesa ema ne memma nyina yare enkran 0241 75 02 82 and at my 0557 40 26 96 near na me dey sorry premature ejaculation and no and for emrantie no from the age of 18 to 40 no say yes life begins at 40 no kwa intended from 18 no kopim 40 no niama bebre wo hono mo a ebisa question se be impredu asa odi boss wa na ba besene a eya na oba no timi hwe wenim din na kwasi nye 20 years na wo enye 30 ya na ye omwanwa it is untimi last in bed premature ejaculation problems are people told me about bozu heba yade na wo yare because obi ho no mo a sabi impredu asa se woni ne yiri ni edi omo ho agro kra na no ano no wapi na so obesa ne ho besa sorry biom kra no just a 3 years time big problem and only a serious problem I was treating. Pay attention to sexual life. Now next time no say me ba me chiro the benefit of sex. No bu say so utumi ye ni yi a emfa so bebre ho no ma ni pedua no kra ye den enya ba ko ne say wo wie pe ena na e ba na utumi da no be ma bia say wo wie sex a utumi den na bi ma say ena no ye kasa da sisi a enyi utumi na sa eno esan yade almost 80%. Okay. Now the second best form of exercise e wo wie ase no we swimming free wa air sex. Enti say utumi nye ni yi a sa na me we nyina no unya enti mo be ma oye strong na utumi che wo ba so no opa mo obi nye trotting from aha to Accra now ye sex na ye ni ye ni pedua no faso obenya ne chen ni pakra na from ha to Accra bebre sanity it is sex no enye wa betiri na mmom no hormones ne ye stronger also be strong bra na ye nhye wodin na wonu yiri hira ho se be ma yeden abefie enti agbozo heba kle ne kasa dudu hui entoponko ya semo ayaka no o fa the serious a ebeboa nyame admo chena ekoli nyina no kopim next week ye free screening e wo branches no Kumasi ha ye bi in crime kwashima ne ye bi e na tema 25 ye bi numbers me de tudwa no ma sorry
Kumasi deɛ no yɛ 0553 0553 41 41 77 77 52 52 ɛna ɛnkran ɛyɛ 0241 0241 75 75 02 02 82 82 ɛna tema yɛ 0557 0557 40 40 26 26 96 96. bɛda aso so yɛ aso na hwɛ me na tip same time next week obɛsa Ebesensia nyame ensha papa me nua bɛma ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛna afei onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na wotie no na doctor betrase na mama doctor Akwaba na doc doctor set me pacho okay doctor set in near makama. Oh, okay. Doc, me mo Akwaba. Akos me Joso. Na bibi aboko de. Nyame adom, bibi aboko. Ye de nyame ase papa. Na bibi aye ready. Bibi aye kama. Asemo ho. Na mami bisa. Papa. Maa Akos. Ebana in case the resource na bana nya wodi a obeyede. Eno na was maybe because doctor Baso. Ebana sankwara no anya wodi abede. Eno de meni bibia meye but menim se bana sanya me de a wono ebehu be makura ebia waye sa ntimi de meka ne se onfa ma nipa kro because sanya me de a ewiase no me fin se ontimi ngi obi die ena oba nti wono se de na wo se ka se wabre enkoda ne ho ne ade no wakoma do mo so wabre wo mo pa ntse ma mi bisa o se eba na sanya wodi a sa bre we se sika hye ne sa ne ma we nyina obedai obi ho se ne na che so onko hwe papa ne mra na mensese me kama ne ntua obi obeka se mede ntira mi bisa se eba ne sa obedai me de sa dwene ni mitimi mu for now but se eba ne sa se nya me de a me fi se empenifo ho a o me empenifo ye ne na ade asem ne beda ye ntimi ana mi bisa ho asem no afutu empenifo ho a ebi me so me call mo consultation me call mo ho age afutu na enya sika ana bibi na me pa free obi ntem me adwene mu fine na me pe na eya wodi anso me dia for the past 10 years me ana ma hwe ma dia me koso se die na me si ebre bobusia obepata be yi na me pese me hunu ono man yese makoche wone be ma me na anya problem da se maka fidie mu ha me na anya problem da kura ma na busia fo afrem ya bisa me se ma wa fa me chi ana ana me se da bi be me eya suspicion wa mama lusu trust ma me mra okay didie bi na me nni ma no mate na de go friend wase kone me si yes wase na me kunu ba ono no kunu ba ye wase na ya chi wadamfo na obisa se wadamfo madamfo den wase kone wase the police for nipa woni ha de na mo achi no police for na wase da bi ni kunu se o no kunu se nkwa na wa nkla train no tu mpanyifo ne nya ne mba okay nti se resource ne ba me pa resource ne ba na se nkoda ne nya be ma idi a wo be den de me bisa be ma bi na me bisa wo be ye den se ba na nya be ma ne dia be den okay eno mi asem no doctor Stako your turn DNA you do this stage na emotions na bam and this first day yeshia ya kan ye no ya de betu dwa na obi ada na ho so se ne be ba ne be free mu aba bia no ye be so no akoma pam na ye tu ana mo ye wani mu ne doso em se mfie du die enshada mro so sa ti ne wani mu no na ye doso hey Mr. Akos and meda wase am say yeshia ye so ache papa enti me sorry we ntimi nkina
waba yasia bedi sawoso o haidie na aseda ene yerbe ma one utim se mama yakwanya se yemwa na akoma mu nsem enyina ne nyina kesepa ama yenyina am say be 2 weeks ago na yeshia ye alleged father no Nsabeni Matthew na ye nkra mienu first child no Nsabeni Jeffrey na Nsabeni Gerard enti DNA test we European diagnosis na European forensics Iowa Germany and results no be kan yensa on the 24th am say eba amane na cha akra by na omuntumi mai but be kan yensa 24th enti ebe kan first one no am say da bia yeshia ye ka say DNA percentage na ni here unya 0% na chere say papa na nye ne ba ni sa akra no see it is 0% 0% na chere say papa na nye ne ba no na say wote 99.9999 dia na chere say papa no ne ba ene sa akra no enti me kan first one na or see the probability of Nsabeni Matthew being the biological father of Papa sorry sorry mommy me na metia kwanya so de make sure na ye say kaka ye say ye de make sure won na de we ye de ahode na eje ye de ahode na eje wan hwe ya bati bunu nuku na so papa ambulance be ha wo ya fit bibia kama amefa pesa so akoma Don't have it. Okay. The probability of Nsabeni Matthew being the biological father of Nsabeni Jeffrey is greater than 99.9999%. Therefore, it is practically proven that Nsabeni Matthew is the biological father of Nsabeni Jeffrey. Second child, the probability of Nsabeni Matthew being the biological father of Nsabeni Gerard is greater than 99.999%. Sana the body I want no Emma me sis. I said what's so rude so? And then me yabo. Doctor Simenya hepatitis B. And you know what? Oh, hine Dr. Akos ya. What power specialist herbal hospital nka? Hey, ya dia wasanya binie. What hepatitis? Ayere se ho award nko ankron. Na se bibidru foko akansi. Wono na ji hepatitis award. What ya di bi wo America ne UK abrochimem. Na aka so je ne kwa. Sa na fatty liver mo fryer donchon. Ebeko prostate se kompa ju ko maboso. And all set it wo se ko to dwenu aye goso kra. Fako power specialist herbal hospital. Oh, we drunk sa enye wenko a. Osa ye de hodo bi. Oba, unchira me ho se mebre. Kumasi, wo fe yes Lebosumji Road. Jasbro filling station opposite. Engran, Kwabenya, Pokuyasi, SCP Quantimpon so. Takrade, Anaji Estate, Anaji MA Primary School. Shanimu. Telephone 0244 544 422 0200 383831. WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital. Your dear last stop. Hello, Ghana.
for bills akane ho biemo bills set 2025 idie eni da so wo homo bia wote wo kwa oni adwumaye enti fa weni tre bills na beji loan na wo betimi dia ye wa wadwuma we ye loan don komi wo hia hweo ye wo hia ne wo Ghana card ehwa na wo nsaka usika na se we obi a we ye wa wadwuma wo pese wo tremu ana se we adwumayeni a wo jibosomi aketua eni bill se bre na beji loan na wo mfa bibie siawowa collateral ana se deposit wo hia mu bia enti afidie bill se si obi a wo ni adwuma bia ye wo betumi abeji loan don komi no bi na se wo tena fie na wanya sika no bi dia eye wow enti fra bill se si a e wo 0596920833 ana 0302200390 na wetumi achia wo bills Nemo, HSA Kakrawo. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA. Bills, financing your needs. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na echre se, yariye ewura wuni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no na enam se. Ehwoni nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enua na ni pedua no ede ekun atia yade no nti. Ema wonu mu to. Enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani pedua no nuani nuro ma wotumi didi. Grow fine herbal tonic. Wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton ebibidru. Se wo pene dodo mu atua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo de oma kwada no fo. Nin kwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age adwadie nkratowo yi atum. Baby bi wo ho a metimi ayama me dia. Because ayana me nya adwene mo fine sa. Ayana kankani second one no. Kankani second one no. Nyamisi enka de ko me kame na kure me nyim nie. Hwe kankani second one no. Enti ayana ma adwene mo me nya adwene mo fine. Enti metina afia ha kura me ka say. Maka kire no wafa. No wafa kura bisa me da say ma chi wo ne ba ma. Me suspect na. Me enti oh enso never touch me. Don't never do that again. Man so me mu Mr. Never. Because me no ye ni you know. Enya jai ba Misro kakra entina me sin so mi bo ya wo mesro na no betina ka se me dinduru wa ya ma brenti ne da wo ti me dinduru me no wo na dinduru me pese me kan sem wa ha enye moto ne de na egu 5-star bottom a shi kitchen cupboard mu no eno ayaduru anya mama me ye ni ntina ba de ntia me ba ha ni ma bre chef for the past 10 years mama obi ani ho woni man so me mu me pesa we are tropa mama wo hey ento ba ye me dia mama kan wo re what me ya me shire hey adia wo ya no Maa Akos so wa man de nsa aka me comfort enti wo be ye den ya wo set so bibia ni obetimi aye metima sa akoko ye atia ye another one mami minister dem bibia ni obetimi aye nyankopon na kan wa fidua mu ha say ma nkoto za wo ne be ma da ho but misusu say enti susu na misusu no sa wo je kwala na ya media enti mi ni right say me conduct DNA test for my children na sa wo je kwala na ya media sa wo na wo say omo ya media na za me say eni ye bia wo ye no eye strange eye me nwanwa enti mi ni right say me conduct DNA test every make my here without your notice make my ya bra me nkanchiro what you say enti make me ya bra me nkanchiro ba me ba na mutu mo fo say me ba na mo ye say o tu wo Mami, me bia DNA testament me woni say what me ya me hwe. Who mu asem de mami mfanko. Bia ni obetimi aye. Who mu asem. Na Maa Akos me so mani ntwete me. Mani ntwete me. Comfort. Maa Akos me wa right every right. So we got them say 100% right. Nkwala ne ya media. Na say why dan ni ya bia di. Na say me hwe say me ya suspicious so me ya dum fine because anya fe say nkwala ne we betena na magazine kwala ya media ya bo obubu ne ni tira nkrofo hweda to zongo girl we gato zongo enu kwazi atan se wotimi gina na the phone man se wo mo bona mama no wo tene ho se lukunu me so say to send
me suspect you. We yes I me suspect you. What you say? Me suspect you. We yes I me suspect you. What you say man? Me more than you ha. Who know what? Yeah, Bama be a man and young counter piano. Mammy, when I catch them say, Bama be see or Bama Nassas, I am a man in Yassam. Mammy, when I catch them say, Nipenny be as in the pay. I'm a quite penny in them, Bravo, and the penny I am our papa. It means suspect you saying. Who one we had my sister? One of the catchers said, Bama way was so a penny. One of the catchers said, why, Nipper way so a penny. One of our word, me pushing my say. Bama behind dying. No, it's Mammy, Madame, Marcos. It doesn't make me a loser. Me and me buy some of your money. It doesn't make you a loser. It doesn't make me a loser. And you will be very good. And you will be exactly. Nobody. And you will not share for an mommy. For the past 10 years. Mammy. Marcos, what's wrong about it? Why didn't sound more than 10 times? This yeah, we said I respect your studio. The other time you insulted me. Come forth. Marcos, I will studio. Marcos. Whatever the case is, Wakama harassment and yes I did me who say and yes I did you know me what me you say no we was so control I didn't na make but Mammy Casa when she Matthew Debbie, Matthew. Mama, you can't it's at least okay. I didn't know why you're not forced to back.
Now what again? And a character that is not on it. She should come and be knocking me, pushing me on your side. When someone will not give you. As someone encourage her to knock you. Then it's your stadium. You are in command here. You should You are tell her. misbehaving. That's why he's also misbehaving. What am I doing indicating that I'm Comfort. I'm quiet. We won't listen to that. What would the other say? What better started doing all these things? Matthew. You have the right to conduct a DNA test. Who cross what Kahobi? So you shouldn't let it sound like me myself. I'm What is that? That time you did this. I will not fight you in your stadium. I know what is right. And then I'm not too young to quit trying, sir. I will not fight you in your stadium. In your stadium. I want to tell you that. I want to tell you that. Stop that. I'm a man. Stop that. Yaka bibi ache wa wonte. Wunja na wo se beka Maa Akos. Na make a choice say jai no wote. Comfort. Ma comfort bia bonte. Some maka doctor enya ni person. Afi doctor to aso. Doctor to aso. What me na say doctor to aso. Na beka che say doctor to aso. Me na me say doctor to aso. Who your host? Doctor to aso na beka. What is this? Bema be kra no a. Wo yes ani akwaka. Wo bi beka se. Doctor to aso. Yo, Star Coast, let me say. Che. Doctor ko. Emu dawson, nsem no dawson. Edi asem ni amesra ni se bra, una oye bema. Nti se oba form na em se DNA se ba se di a o right no se we ye die but se ya meka se abu abo ne die e ba sa ye ba ne ye a chen wo se sia yi die ya no wo ba ne nchen e chen wo nti na se oba form kakra na wo step in her shoes kakra em se ye ne mada de but ye ka so ba fa nchen a em se ya chen se ba ma wa fa nchen ye krofo be kan wa ka wa no tu obi anka se soso ye me ne doctor se ususu bad nsusu ye no ene na edimu aba ha ene so wo ho nti na nya basa na abontinsu ni no no nsusu ye no wu timi na wo ne waka ma ya te no eno na obia de tu abon nti ma se ne sister no eye ne ya no nti so oba form kakra na wotena se kakra fine me gidi se mo kona mu siesie be fine sister course am say MMA labs DNA testing center wo wia no abeble mu me say da bi wo ma wo mu hu ne wo ye wo wia na oba na kana no atum sesei wo kwa ka na ono so a trigger no wo wia no obeka chem say Maa Akos wo te wo mo oba na yesei wo how no say to aso am doctor ebia no person pa na chewo wani mu a seriously didn't say bo body koko pow yi okay eti MMA lab DNA testing center yadamase semama ya kwanya your phone number na mahu say em say add nti amanfo efre 050 enti MMA labs omo na eye DNA wo mo ba ye eye
kroje would the ko baby 100 million the be no the same resource na na ebema wo enti number no ne di tudwa no 050 050 16 72 748 050 16 72 748 your offices Accra your baako behind Kolebu your baako Fanko barrier obakumasi your ahojoda aban sunwan your you know runabout your domahin crew you brekum your tamale your koforidua your takrade entigana ha bia wo bia no ofre na arrangement bia say no ye no ye be ye timi ba ofie timi ba wo saso e be take samples no e bibia e ma ye simple you na your friend self sampling say bia bibi nti untume ma na opese obeto kit ye bra kit na ye guide o na take sample na o de brain na ni nyina ye betumi aye ye forensic DNA so de more so de tinwi mpempi ni ya tinwi ni ye mpene ye twitwa ya na metachire mu ya na manfo pese o mu twade ba u twade ba na no percentage say be pass no e about 60% enti ya na ye mpese ye be ye ne saba so upetinwi na gise ututu so utimi tutu be 10 strands a the buy betumi de aye ana obubu nipa ne more a eno so o de buy betumi agina so na ye de aye ama na standard sample na ye buka swab blood o de buy be gya ama o de toothbrush rubber betumi de aye e de ama na mom those forensic sample no ya percentage no e wo form kakra aha ntino ye advice but say no na ye do only option de a na ye betumi agina so na ya aye ama enti MMA labs your friend say DNA nyina ye na yedi mu kan o Ghana ha enti say ohwehwe ye na the whole Ghana no or reach out to 050 16 72 748 your website mmalabs.com.gh mmalabs.com.gh okohonoma labs bia opesa we no or reach out to MMA labs you be so asene come up Dr. say what me aboye ama bibia etumi adai edi pepepe minim se afe na akoma sori bara ekọ animu ebo ebeto yem ama bibia yakama enkura nti MC Marco na promote sign nyanko fa do MC ena de adwuma yi eje se ena ne ba se adwuma na ede se bros wo say wo ka je say ba wo say de metimi aka akran say mebra wonya abotre on say ade no na wo suspect bibi ana say wo bibi say bia enya wo ma ana enya wo ma no so wan fa anhye kokoam ba cha wate ase wo beka mo bia ye den ate ana nyame encha dom ebeduru ye ne so ade a wo hwe na amam akodi oba ne side enti obi a wo bɔ no e bia wo de ade ato no so anya ono ade na ni bebra che wa na wo fi say yi obi a ensama nkrofo bekeka bonche wona wo pe wasem mete na enti eye normal mete na minti ebiemu a minim say obi de obi ba na akomo obi enti de oba ne ye na wo senka wo kra no wo hya ase na wo krokro no pa na chew so at all right but right no ka fa ne ko mine no na akoye no ama afidie so a ene obi me makra metimi azesa wo mo akoye die ni ene obi antimi nka bibia nje ba se me ba beton ana me yire die nya me ma ene sense a wo beka sa no de o wa bonte suspect oba ne fa wachi ene ye adwama ye nguase what you say enti yesa oba ne nya wo ntimi se obra menua ko anu tum nya abotre saba ye na nyame ya adom na nka nya nka wo nso minim die nka be anya ka ha enti sesi afa ne se ama wo sai enti wo ne wo se wo nya abotre Maako we di ade ana me hwe nyina no me kwa na me pese be ye no kora se eye me ma enti oba no sabe eye ya obi anasa na me nyini enti na me be ye sei enti Maako giramu na me sa wada roma pa oba ya chaw se ye nyina ye mu enti na e ma me be ye sa ade e den e we atwa nka ba bia di because oh da bi me mai why enti me so Maako nyankopon koso na wo nhya mo pa awiai why ko akoma to yam so o hwe die ne na beto so yoba e wo so otam yire sha akire wani agye pa fizi ane ye to no ye ka se ye bia ye nyire betima nti wo ye na ye no kra wadi bem enti wo so oda nyame ase na ko to bibi ma ko ma ne to ka ama no eno a me so ko fa ka ama no ma ko nyankopon sha pa we dey the nchanu be free Dr. Ba aso ye e di ama ya hwefo ene ye tiefo nyina eya ba
ye de ni dompe me say se be ma ne ye mre na oto fam na ni dompe ho kan ne ma e ko sa ne de ne ba Dr. Ba ho Nyankopɔn da roma esan say ye wonu bra e won haban a ye di hwe nipa u dompe e no kasa mu nti ye be boa woni ahwe dompe no ene kasa no ene no ma bi e wo dompe ene kasa ni mu no ni atimi aboa ama u dompe no ho ato no enti ene awai obaji Dr. Ba number edidi djuma no na fe wo do a kire Dr. Ba se ho ni a show ama ho ato e na ha ye hye number ni 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bao Kumasi Atonso Agwa Aban Hospital Nachi Anankran ye was Spinters Road 80 Junction and na awai Shannon so say da bia ye betranse ye boda ro ka kire wo nipa wo dompe no ka say de entia ye anada ne da nyine ka say yen ye dwuma pa ye ni dwuma de ye die no eya haban ya ye de se nipa yale na enso titiri mu de ye hwe pa kase a etiti nipa eye nipa so anya haw ana amane bi wo dompe no ka say en na wo so hye ne so edie ma wanyo adwe se Dr. Ba dompe se ne dompe ya de nka wa wanhwe a wotifi abefa ne normal nanso bomodi busa obi a wo dompe ene nkase mu yade pa no no kan kire wo se dompe mu yade ene nkase mu yade no enafom ne hwe enafom etis wo bi nya yade se bia wo ni dompem na se wanhia wo duyefo bi otete haban te se ba heba a mehia na wo be hu se no na maame baako papa baako mini aba baako omu akini kromu asa menne yade ne de omu atofom esan se ni dompe no nya ho aduro ba na de me ka kire obi a wo hwe a wo tie se nipa sori na no dompe mu ye ni twitwiritwiri obu enne woto ne nse nto opagya ne nse mpagya obi ode nnasi foma na ni nompe mu nyina hwe no obi ni nipadua mu nyina tutu no na ho tutu aba sasabro tete na ma me papa de ye ane ye ka kire se wo de wo pa to adura che da bia wuti we no akwakoto me so ye mfa nipadua ni wura Dr. Ba so ye ho ni mfidie no enhwehwe nipa no firi tiri so mesi wo nase na hwe no ma ekoso wo nipadua ni mu na fe yade kro na amenne wo nipadua no dompe mututu ne asa wo yade vi se no bi ti wono ka che wo se enne me ma me abrewa sasabro tete na sasabro de fritete ni adura ma me ebe yo fritete sa na de asem na abrewo enne Dr. Ba se ye ka sasabro ka rheumatism ewura nipadua ma ewura mo jani mu a ye wa haban ye kosia no kwan a yen kan ye chini na dawo enti obi asasabro ya de ana rheumatism pa etete no ena wiei onfa na ni nkire Dr. Ba ho e kira nso betimi de wani a kire Dr. Ba ho no aba baje aduro hwe ena obi anya nkwanhye da bi e ka wakote ahwe ne na mu abu bonsi atam no ko baabi ni akofefa no ma bi e de kase dompe na e ka ho asem enye bibia na e de to dompe so enu nti wanhwe ne ye be ye kakra no na wo dompe na sei na wadi dem enti ya ne ye boda wuro ka che se ne obi a wanya nkwanhia obi a ne dompe ana ne kase mu abu no omomodin se odi na ni be kire Dr. Ba ho esan se ye wa haban na be to dompe no so na no ahyase atwetwe dompe no na fe ato dompe no etu ba Dr. Ba yan ya so ye wa ya haban ato dompe ya haban ato dompe tentem e makasa na nka edwure na nka ni daso onim no Dr. Ba haban eswa e ma ne to akama enti na ebia wonsa na akwa memu abuo ebia na wo nan ebia na wo siremu ba bia dompe na akasa ebia wo emu abu se pen no bomodin se obebe chamfo banyare wanyina bedwane ho na fe ya hya ase de haban ahwe wo amana di bosome no asole akọ visanya sa yedo na be kwa kosense baabi amu adi mfie baako ne nachi enso ubesi fomo abanje so sa aba Dr. Ba obiem enu nti ne ka che wo se obekwa akobere afe baako de ene e bra Dr. Ba na beje bosome baako pe na fe wo kase na wo dompe no aimu abu ne Nyankopɔn da roma emu ana honto enne awie obi echi kase bra mo ye ne ya mesrew obi an spinal cord no ye ne ya etutu no ha no aso ne ko echi se wo ye ne ho hwea enye ya
ne nyinaa nso yɛ dompe na bi na aba nipa dasani mu sɛ nkwanhyia bi na de brɛ wɔ sɛ yadeɛ bi na de brɛ wɔ ama nnɛ wotete wɔ w'akyi kasa brɛ mu a ɛno nso deɛ dɔkta bɛɛka kyɛ wo na awia yi sɛ fo ani kyerɛ yɛaso ɛyɛ hɔ na obi ɛnnɛ ɔntumi nkunturu ne mu kura ɔntumi nna ɔntumi nyina hɔ wobɛkɔ mu a bɛka kyɛ na yɛ n'akyi kasa brɛ mu obi die mu awewe obi die mu abiebie obi die afra tena bi so ama nnɛ wɔyɛ bubu ani sɛbe ɛda fam a wɔntumi nsɔleɛ anidaa so aba sɛ na meka sɛ wogye di na wode w'ani kyerɛ dɔkta baa wo maame na waka fam no wo papa na waka fam no ɛsiane n'akyi kasa nti yɛn yɛbɛboa ama no sɔre anante ama abusua no ɔmo asom adwo mo enti na awiame ne wuti nkɔmɔ na meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ ana deɛ ha adwene sɛ obi tumi kɔ baabi kɔpɛ nnuro saa ɛmmoa no nti na ama naba mu abu enti wɔte baabi papa nka te sɛ deɛ meka yɛbɛtumi aboa no a na afei n'adwena yɛ ne ntanta menkɔ anaa menya ma mennɛ mekasa kyerɛ wo sɛ bra dɔkta bao na wo haw no ɛyi w'akyi kasɛɛ no ɛto ɔtwa ɛyɛtwa nso a ɛtwa ama ɛtwa prɛko ama w'akyi kasɛɛ no yadeɛ no nyinaa firi mu enti awia yi obi a ne spinal cord n'akyi kasɛɛ no yɛ ne ya no ɛno nso yɛ dɔkta baa hɔ afei me ne wodi nkɔmmɔ aka kyerɛ sɛ wo sisi no ɛyɛ ɔya no ɛnɛ wontumi mu adwuma ɛnɛ mmarima bebree ayɛ mmerɛ ɛsiane wɔ mu sisi ɛsiane ntraseɛ nti na akyi no gye nkoaa na mmarima gyeɛ nanso sɛ wo sisi yɛ adwuma na woba dɔkta baa ma yɛde ahaba atoto so a ɛvim bi ɛbaa mu wɔ dan mu ne mpa so ɛne w'adwuma a woyɛ na ɛnyɛ ade ketewa enti sɛ woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima woyɛ hwan na wo sisi yɛ wo yapa wote pains ahodoɔ ɛwɔ sisi mu a bɔ mmɔden sɛ sisi yadeɛ deɛ sɛ bia meka kyerɛ sɛ osuro fɛle dɔkta baa sɛ yɛsi wɔ sisi yadeɛ waba dɔkta baa ankɔ ebi nsi da na ebi nso nsi da enti obi a ne sisi yɛ ne ya no ɔmfa mmra dɔkta baa hɔ ɔma ti kotodwe na agye mabaawa ne mmeranteɛ nyina abɔ fam na nsɛn ya aberanteɛ bi baa hɔ last week na bɛhwɛ aberanteɛ kakra bi akyɛ sɛ 30 kuro nya na ne kotodwe mu we no paa na kyɛ sɛ nya de ketewa no ɔba nso wanhwɛ ne yie wɔde ne ga bi di n'akyi na bɛhwɛ sɛ yɛyɛ ne ho adwuma paa na ɔpɛsuo so ne nso akora ɛte ne nkyɛn no ntimi nyɛ hwɛ na kyɛ sɛ yadeɛ ya enti deɛ na meka kyerɛ obi ɔkyɛm sɛ wo kotodwe yɛ ɔyɛ bra dɔkta baa aso ɛyɛ na yɛhwɛ wo afei diabetes a ne ɛha nkurɔfoɔ no woba dɔkta baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo ama no akɔ afei ɛnɛ me ne wodi nkɔmmɔ afa obi a ɔwɔ adwene mu ha ho obi sɛ obi adwene mu kana ɛno nso wode ba dɔkta baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo afei ɛtwerɛ yadeɛ wode ba dɔkta baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo ɔsa yamkuro wode ba dɔkta baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo mesrɛ wo bɔ mmɔden na fa yadeɛ bɛda dɔkta baa na afei yɛhwɛ wo ma yadeɛ no ɛmfiri nipadua no mu hyɛ ne nso sɛ yadeɛ bi a ɛwɔ nipa dasani wo mu bi ɛfrɛ no yadeɛ bia no woba dɔkta baa so ɛyɛ a yɛbɛhwɛ wo ama no akɔ maakɔgye no ma neɛfa kasa no ɛmmerɛ wieɛ na deɛ ɔkɔm gyaa ne ɔmeɛ ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and yɛwɔ 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Baa ewo Kumasi Atonso Agwa Ban Hospital n'echi ana nkran so ye was Painters Road 18 junction awie ye di nkomo awie ba bia wo yade bɛkɔ eba mu asom adwo no eye ba mago MC na go position na me blood ye me sure say wa ye boxer I just say oh Debbie wonko na awo kokko menchini machia hey oh Debbie you can say Matthew me pacho me okay me pacho tena ni say mami na mami ni kan and present it when will be a copy and fa man on your bema with the case the bank the copy okay wait me read it through so now want so copy no the same thing as she na emo to so kwa wait me read it through okay now also person okay baby Maa Akos medase na the din kan no mu studio mpacho me ana metie mu na me bai enye wo bi ene direct papa dia wo person but me ne me yire asem ana say me ni me kra me ka so be ka say dia dia ani mama nka say mo mama no nka o mama nka say enti okay me ni enti kakra me kan say me ba no na nya me mpai bo ene say ebia ye be ya wi na nkola na nya me dia dia aba no enti dia aba no me kra eye meni so meni age
efisa ma brɛ nkola yi hu over 10 good years ma brɛbrɛ wɔno wɔnim brɛ a menye nim yɛ na brɛ enti sɛsi ai wɔka sɛ mede ato no so nti papa yi ka sɛ wɔse papa ne ka sɛ no wɔse wɔde yaw ɛna ɛde ne nsa ɛyɛ de ɛpempempempem fine ɛyɛ yaw a megyi tum sɛ wɔde yaw na ɛyɛ but me ba studio ha day one manka sɛ makɔkye wɔne bɛma enti no sɛ yaw na wɔne mu a yaw na wɔne mu a yaw na wɔne mu a makos ma menka sɛ yaw na wɔne mu a makos mesrɛ wo sɛ makos sɛ yaw na wɔne mu a wɔma ma no ntɔ makos sɛ yaw na wɔne mu a mesrɛ wo sɛ ka kyerɛ ne sɛ adwebrɛ wo ma ha sɛ mebɛsɛe ne din ma ha sɛ mebɛsɛe ne din meka sɛ meyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa de wɔpɛpa bɛtumi ahwɛ nkwalaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛnya meba o tie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛnya akoma mo fan meba comfort madam tie comfort sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛnya akoma mo fan na de bia yɛda nkwalaa ne nya yɛdeɛ no ɛne nti na mebɛbɛyɛ ɛnyɛ sɛ meyɛ ɛde asɛe okay medase mayi o microphone afrim wontumi nka bibia biem ɛyɛ 3p garlic mixture wadaworoma bɔmɔdea ɛma wo nsa ɛnka bi na ɛnonom na ɛntumi ɛmu akwanuasɛ nyinaa so bɛboa ma wo bi abisi immune system no wo pressure no ne wo stroke no asthma no bibia ɛbɛfrɛ no wade nipadua abɔ so a ɛyɛ 3p frame 0248928824 0248928824 grofire mojadro papa wonono bia ɛbɛboa wo yie papa yɛde koko na yɛ ɛyɛ ma ba ɛyɛ ma bɛma bɛsiesie ofrɛ 0244596532 0244596532 bills microcredit say bɔmɔdea na ɛfrɛ wɔn mo sesia no wɔn ma abosia fa kɔyɛ adwuma wo ba wo Ghana card pɛ na ade bɛba ne ama osika no ebie enti wo pɛ bosia frɛ bills microcredit 0596920833 0596920833 na Charistic Venture Dr. Amwenupa yes, Zahara Enrono, Yakama says Zahara man, Zahara G, and in the mixture and I face to Hindi, but Modian Sobema was Akabi, man, and Memedris, CC, Fred 0246 348334 0246 348334, baby, a tone Rubian so, who benya be some vital about mixture in the capsules, and no any a cancer againo, when you be a bebuana, CC, Mokama, who baby a tone Rubian, who benya be Fred 0240 616 061 0240 6166061 na fe yama quality electrical appliances are ene won so obeto say your TV say your condition say your microwave say your washing machine say your blender say your den we here Triforce for electrical appliances no ye wokumasi adum for 0246004826 0246004826 time here bad there Mr. no obi anim say malaria ya there etu ase kurenti bansanka bi time Mr. no the capsules no etu na mu sa ya de asena fa bi immune system no for 0244 417669 0244 417669 baby etu onro bia benya bi se wo ana wo yere oba o maame o papa wadamfo bi odofo bi ewo eniyade setesen fako abi herbal clinic Dr. 3 days suffer rasta obetu ase hypertension stroke prostate kidney liver yade nkaye ni nyina so osa edika eniyade no kuma se kwada so dwena se obey main market no friend 0541 565 0541 565 na fe haxa mission na capsules so all satan for edro prekope eno nti se also na ehawa de wuhia haxa mission na capsules bomodi na friend 0240 238310 0240 na wonso ama wonsa aka also edro yibi na momodi hie bi ewu na sesei no ohaw aba enibre aba baby a wasa ode contract ni nyina ye no contract nyina ma wo mo Gospel funeral home Gospel funeral home na wode contract ni nyina be ma date de aka nyina ye be yama ye be sie funu no bibia aduane everything asafo ye be labor ye ne cocoa board edan hwe ne mo ye bisa ankalato for 0322006221 0322006221 and answer 0243737457 na chese yakoye nim power specialist ema me akosuadua ya wose bomodia na ebra na ontutu ya dia acidity hepatitis and fatty liver na yama eba nso wo de o frɛ 0244 544422 0244 544422 kwane sima sɛdeɛ mede ma
Matthew kwan no ɛdeɛ na wɔn so ɔka ɛdeɛ atwa to sema de me kan de atwa to sema de Awurade ase so ama de yɛ ni abawi ase nza ka mi ma no biara ka enye yie blai ma wonnim na obɛka asɛm obɛka sɛ wa hu ade no pɛpɛpɛpɛ de obɛsimi afa ka no de blai asɛm adwira kurom man ka yɛ tɔn nipa o mo ntɔm 10 pesos nti wo da nyame ase me de Awurade ase sɛ ama de yɛ ni ama ne kura daadi de me sɛ ne sɛ on fa yesu ne kra na agyenkwa won se zafi ne tibia nim nyame bɛgye no nsa wo de sɛ kwa e be na wankonya comfort jimi ni tse me be nipa na wanfa ne ho anche no me yo bi a sha se ke mabunu ndua akuna firi ase but nyame ne nkola ne nti ono na enim sɛ nkwa ne yɛ ne mba but na me nim sɛ nkwa ne yɛ ne mba won se sanfi ne so na kwan bɔne ne so nyame bɛgye no okay nyame inshallah so pa Pastor Julius Akwaba I'm just okay papa ma okay amencha na de wa ha nyina na na e be Sanjay Sandre services so on the semi nyoma nyina wo Christian 70 kwa no no so asi nyoma e de ama ma odi Matthew achi anhwe asema obeka no chese emmoa ade ba kwa Matthew like to understand say ada oba ya wo kan nsem no na sɛde osikasa ne de oyɛ ne ho nyina na wie nyina sɛ yawo na me de yɛ dem de yɛ no na yawo na wo de ɛka sɛ o suspect sɛ obai abo adwaman no DNA test ne bae no ɔno nso ofeli so bɛte ase sɛ sister yi nso yawo ɛno nso de yɛ react match the problem na no let's be fair me yes one ɛde asɛm a jitu shoes mu a because yo who is say abontasofo na MC ka che ne say nka the first question was say o part ma man since ne para choma say also oka say what have I offended her but wunnim say wo bi wa no kra ka say me suspect say o from echi ana say nkra no nye me ba no kwa kra no eye ne nguase de ma that alone eye ne nguase de ma no the Matthew me afuto na betu no said what ya wo bro ne bo a wo hwehwe ni pa nim ne hwan no se ya no bebo ne brade a said the last week me come say ka bi ma che no wan hwe a ohun yi because ye ni obantena mo brasa ade na waye no yes aye one anante buy so obeso die ne because suspect baby ena nyame adom die ne no so aba e buy no a confirm say aye o ma fine but who say said you can say suspect wo yiri ni ntino definitely ade bibia me bata no obai ko kasa osase wasenya ka che obi wadwura se why DNA test ama na ba ama wo ankra nya o mampa mi wa ni na so boa se enti eye oba na wasai ne din enti DNA test na ba na ankra nya o ma no se gina ayi na nkasa eto nkra se bia me de wade ase DNA na ba eti se na obai so me pese me panic chaw say on fan cheme and if e bia nguase bia of fame because of allegation the tone so ne kemfa so nwemra ba de wote a wo ye emu de he panic say wo wonu say wo ka sa se ti obai bibia no wa say wo no say okura wo hu fun so bia kura wo say ge bia ye de oye but say o tena say ma me de me tuti Matthew 4 on se san ne o ma bi e wona brabom and say asema ye kan obi a wotie bi anim say ade ati Matthew wo ye nya ono nko an nim say right Matthew nko an nim say right it mesre no se ya no bone bra on tutuna na mo ye na onhwe na kwan ye me da se ekwa mako ya adi yo ya dia dama mpanimfuo ene won na ahyehyɛ program wei ato ho na nkanya sound anka enipa ba ye mobo yes anka enipa ba ye mobo pa nyame wote ha na wo hwɛ de wo hwɛ bi wo TV so de wo tie radio bi anim se program wei ama anka enye papa wo wiase because eniema a etwagu wiase no enkanka ne ema bi e mobo hwɛ bɛɛma ɔno ɔnhwɛ nkɔla yie na wonni sika ɔno ankasa de yɛ DNA na wɔwia wɔsɔre a wɔgyina ha obi afa me yere hwan adi me yere hwan da me yere so ɛne ya store din Mercy ɔyɛ kwadwo was store din hwan na hwɛ anim guasia from day one wodi ahyehya wo wia sɛ me suspect sɛ na wonim sɛ wo ka sɛ wo suspect a ɛkyerɛ sɛ obi adi wo yere ana wonim suspect obi ma dia say oba warefo na woni wo kunu tie na wo kunu se me ko ye DNA e ye de adea
se de wo hunu se be ma bi ene wo ye ade bi a ena sofo kura kaaye ena ho anwan kaaye ena de be kaaye na wo gina ho na wo ba di nkonim a enkola mienu mu na wo se yenye omudi ene enya enkola mienu na ame ye omudi ene na wo nyame ya adom na wo ba na di nkonim a edi asem na se wo ka na wo ba na wo sa hye wo ba na bufuo na wenka enya akrokro aka we wuni ma akrokro na se se wo di wo ba no we wa mo so obeya tie manim obe bia da na o ka so oba no wonye ne ade no oba bia anka so ka be fa ne fo anka se bu be sia wewe na me kra me a ka be fa ne hye hewurade mi anka se de me sia hange no ade na pem ho no wodi afriw wodi achew eti da wo yera se woye ma na wo mo ate wo mo ho a wo mo so wo mo ware na woye die ne nkola mienu mu a na nyame adom nya wono a onye da bie na ekua wo be ka se wo mpran ye kura wo se ma ne nkan ababa wa yi ne no kontokwa na wo ka kire ne se wo kura wo se wo ka kire be ma ne se nkura no enye ne dua no wo mo nse no ena ma ne bo ga ni dua no se wo se me ma ense wo mo papa ena ma ne bo dua no o se me ni wadi mo ja adan eni gwose na no eti na se kwan bi so eti na se eti adan na wo be he sa wa ya de mame oba na ya de yeah family mu a me da se yemfa enchastro nkwa wiei emre ye tiefo panyina amagebre etf de kese enchei efi Pemsan Company Limited ye ne de Cement Vital Herbal Mixture ene capsule se du pay ye de aba ye do ne de bia ka kro eye enhabanuro na dog James Amoa wayi enhaban ni mu enuro no na afo de aye du kama we ya ye de ema ye tiefo nyina ye droi eye natural herbal medicine se de medican aka kro no ye hyasiem free ye nwa no so oba bi wo ho a wono no na fichikom no ya no wo haw bebre ewom ono de okwa fichira na ye de nada ne calendar na ma adwuma de o na se ne date 10 February cho menwa ba me yemfa wo endane calendar koto Cement Vital Herbal Mixture ene capsules no nanonom ye je so agan na che se to sen edupa no na ye kan fom de ama oba bi won so okwa fichira ya na yaw no ebro so ote yaw dodo ni nyina oto Cement Vital Herbal Mixture ene capsules no mo ebeyi we fichikrom yaw ni nyina every ho ama oba oboso me ne so a ebeba jo ama wonso oho ato obi ho so a ne chimakro no entumi emmeye emmanto ato so eba sope ni nyina wono madu pai bia ebeboa prowuntinim ama edru ho no mo a moja no abayo a wonte yaw bia enso ewo moba bi ho so a ochima sabe ya na nka bone pa edi etwe pa cho enye normal koto Cement Vital Herbal Mixture ene capsules ni bi nano no meba boawo ss wa fichiko mu nyina candidiasis ni nyina ebe free ho ye ka se mema no abadabiri dwa na ema ni bebre ani age ema ni bi nso ho a wo mo so abadabiri dwo edro na dwo adofo ba wo nchen na wo da ho tim seti medua wa won kan ho enye se be ma na nya de o be ma no wono makono magan ni bi to sin di hia na so wo be enam se wonya ho aduro ntino wo da ho tim saa wonyeje ho wa tinka na atekom wo hia Cement Vital Herbal Mixture ene capsules no ono no mo a ebeboa ama wo so wate dem paso ama ya na obabu ha no wa ye rese dodo be ma de ba no ho ade be kina be ma na pra ni nyina wo no magan ye du pai bia ebeboa ama dryness ni nyina afi ho ama wo so wate dem paso na watumi abo wukunu abaso emema ne so oduma kuma bo ye nwanom ne ekuru mu memmei ahomachi bia wo de nyane a wade no etie wanim no sana nyankopon ye no wasano pa eno na dikan ema wo good morning wo de no wasi ne tirase wo kura wasi utirase kwa akwachi na se ho no wo mane musumpo no ahwewa Cement Vital Herbal Mixture ene capsules no agan ebeto sen wo so de anopa be ma ne be mane muso na wachiaw na wo so watumi wagene so ama wo so watumi akosianim ama ma no abo wabaso obi wo ho so ane de ne premature ejaculation ni de ne etibi peja de na so ode kwa wo ba ho a waya dia ne 2 minutes ya 2 ndi mantem 2 minutes man en wona mo na ma ya yisire wo koto Cement Vital Herbal Mixture ene capsules no bi ono no mo a ebeboa wo ama premature ejaculation ni nyina fi ho okwa obekwa che obeto sen agan na wo so watumi agina som ede wo mensem obi honam eye ne ja
ebia eye adwuma no a woye no unhu sede wobesi apagya nneema ne yie enne ma honam ya no eba obi de ye sciatica ne to asentini no na etwe no ye no sa wo frɛ yen a ye ma waduro na mo mama ho atɔw no na ye san ma wakankyerɛ nya afi na abanu maduro ne saa na enkoda onu maduro no a ye besa ma wakwankyerɛ a wobedi so sɛ de be ya wankasa adwuma na woye no obehu kwampa a wode befa so a honam ya ne nyinaa ebefiri ho ama wo nso wo ho atobu o so ne numa to ontumi nidi ne nyinaa aye Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules ye numbers no na ya na wafrɛ yen na wo ne yen edi nkomo ye numbers no aye 0241 0241 604 604 702 0241 0241 604 604 702 and I said 0244 0244 718 718 557 557 0241 0241 718 718 557 obi wo ho a wono so ne de no ya na ye friend bibi say urinary tract infection ju so twa no na yadewa abam odwonso anu waka no siasi so ote yaw e wo dwonso no obi wo ha wakoda wo sori mprenum emprensia edwonso ansa na ade ache odwonso twa no na yade abam koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules no agan na enonom na moa ensiesi odwonso twa ne mu nyina na yade ne nyina so emfi ho say stomach ulcer oyam ene kura ho a wo no madupai bia ebeboa etu kuro na se afiri yam ama won so wo ho ato yedroi okọ herbal shop any pharmacy shop bia ben wo bia obenya bia to your number ne so WhatsApp o send your message aye de draw no picture be send o say de be yakọ drugstore ha na wo de akọ kire say draw we bi e na wo pe anom o how bi so a wo de my message na so record ya no ma na tie e de amaye ne enso e ho aye ha na ye tumi e no e de amount okọ Obuase Estates Farmwork area ho a baba bento e wo ho obenya Siemens Vital Herbal and your capsules no be na one Sunshine Herbal e water so Healing Herbal waton so Green Plus Herbal ewo a Greek Weekend na Tinated Herbal ewo Sofolai Paulina A Sapon ewo Konongo na Champion Herbal ewo Encarrier Station Living Home ewo Konongo na Arms Herbal ewo Abripo Junction Dani Herbal wo Ashtown ni Mrom Qualinak enso ewo Ashtown eni Mrom na Candy Herbal so ewo Ashtown Becky Herbal ewo Ashtown na Misty Herbal so ewo Mrom Pharmacy ene herbal shop bi e ben wo bia wo kwa wo se wo Siemens Vital Herbal Mixture any capsules agan ebeto say ama wo ato your numbers no 0241 604 702 0241 604 702 and as 0244 718 557 0244 718 557 Siemens Vital Herbal Mixture any capsules I just say again ebeto say oba fefe me dance you too I say aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno ne de ama wo no na de ne agya brade boy obi amiko the weekend pa okay enti enche busha pani samia champion ni team no be ba chance na fe ye de yakọ agoprama so na ansa na no ahwefo ni atiefo no betumi abemu sima kakra na fe yakọ yanim enti 0322 0322498035 within the baby akasa free Dibi within the baby akasa free family da jaba mi kasa free ya mai Pacha meet you no problem na me pesa system say your program bi no Papa me pacha yetie wadwen kire o me sure personally nti say mo your program dey say okay yanko amane so nti kire wadwene bibi kakra bi enche na agodie mu akonfo no ba nti wodi ni ba bi akasa free Maa Akos Alex ni me kasa free achina krom o yetie o endi kan Nyankopon hira mo enu a metai ya me sanka mo ai enu a papa no de no ne man ya wote ho no
na nim nyansa wo mutirim what you say o the suspect ama were ama nyame abo ama de no ankwa kobata senka e wanka obepli mai no nim nyansa mon ka je ni so mpa ma mi so nyesa ma mi ni mu ni dia enkunu nyame sha papa ka studio ha bebubu 0243114497 0322498035 wodi ne ba bia kasa Maa Akos Solomon ye taxi driver Sofia yo yes ana wiye ma moni adwuma ayi we ma follow sa Maa Akos dama no oni problem dama no wonya because on tiri mo so wonya be bi ho ana ma no ba ya you know no he ekwa fa so wuza gran ye ma boni agbo ye wa ye ne dia ya oba no jimi ka kwa kwa no dama ne tiri mo so ne ko he Dabi we dia wo kira wa adwere dia but ye nyina ye nipa me fo dia ba ne ye so but ye fa no kra nya adwuma wo dia hwe sai oba bi ade bibia to so o mantamu mpo ekura wote so hwensa ye betrete dia kire wo so enti kade ne resource ba ye nya no kra no oh ebia oba me ye sorry but wo say ba be che on sha ba na bufuo mo ye fa no kra nkasem enye se wo ye dia enye bone why you dear no bad and ya the two so boy adwaman ya ya the two so boy adwaman wo bro no so papa what na ntena Debbie enti ye fa no kran to ba bia no kran da e ba ye no ye na no kom na bia oh wo dia nya hwe wo ba se ni se ya enka ma Matema mo nya sa de no hwe oya fa wo hye wo bi ye hypocrite ade a ye kunye wo man Ghana mu no ya miaw ye se kan wano tum ye nka se wo mo no na mom no ya yawo ene wo de ye sa no enye bad yawo enti nya se bi a be ma na ha ne so ye die no wo di ne ba bi aka se Romaku yes Kenya se saman Maku kawaku mato ye mu why the why na no why no e ba fofo e nyina ka se mu de monye ni hu no ewu na se be ma na me daruma what you kunu se ku apa oba na to because 10 years to have nkura we nyina nti ke kwa mo obi tu wudini why nkura 10 years na se nyakopa daruma e kwa ye bibia aba na ehu se ampa nkura de o ma so amra wu e ka we de ne nya akapa na papa ba no na wo de mbe we patwa ku nyame sha wate nyame sha anya kura ba ku no ye ye o enkura mienu mu a enkura mienu enti bo de mo ni studio ana anya mo na mo hia be ma no na mo nim kokko bi ekura no meka bibia sesenkade na resource ne ban na nkura na nya ne de a he mesi kasa brenko oba na nkra nim nyina muomu a akua enka oba na nkra nim nyina muomu a eka se de obesi abobo ba no wo fidue mo e bia wo na nka ba firi wo fie aba no aba abeje ba no masa mumi anfa no kran kasem ya yen kase wo bo no na ye but yen se huru na Akoma Is our own. Let's cherish our own. Ghana Premier League is back.